Abigye, video no ayɛ ready a moma yɛmfa kɔɔ so no nsi hɔ na yɛnyɛ. Bɔne sɛ duru so de a. Wɔwo me mpakyɛw pagya kasa prɛko ne bodua no. Pagya kɔ soro. Bodin. Bɔne sɛ duru so de a. Wɔwo me mpakyɛw pagya kasa prɛko ne bodua no. Pagya kɔ soro. Bodin. Mpakyɛw, mede Florence Mensah. Kura kasa prɛko. Kasa prɛko. Kura bodua. Kura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka. Sɛ asɛm a mebɛka. Twerɛ do. Menni twerɛ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda bia. Ɛbra pakɔgye nneɛma no. Ade deɛ ɔwɔ mu ano no. Ɔmo me asɛm bɛn na ade abɛda wo ba. Mpakyɛw, m'asɛm nyinaa ne sɛ. Maame kasagu akasamu. Mewale papa bi a yɛfrɛ no Kwaku Atɔbla. Wowale papa bi a yɛfrɛ no Kwaku Atɔbla. Me kunu ne papa Kwaku Atɔbla. Wayɛ ɔho adeɛ. Wayɛ me ho adeɛ. Mo kawa ne hyɛ wo mmɔ. Nkura o. Mepatwo me ne na wɔyi. Kafra. Me ma di ka awo me deɛ. O sɛ. Mepatwo me ma mmienu. Na ɔno nso ne deɛ sɛ. Ɔno nso ɔwo nsia. Ayo. Ɔno de ne deɛ aba na nso mede me deɛ aba. Maame kasagu akasamu. Eti yɛatena mfie 19. 19 years. Patro 19 years. Atobra so akyɛw me. Meme me ɔmo sɛ ne ma pɛpɛɛpɛ. Yɛ aboba no ma nka wohunu sɛ ɛnyɛ me ne ne mma. Ne wayɛ ade. Na ɛkɔwie sɛ me ba baeɛ a wɔkɔ sukuu nti mmerɛ a wɔkɔ twitwa tire ne a yɛpɔ sukuu no no esilam kyerɛpɔn ne yɛde no kɔtooe. Wɔkɔ so no wawo bosome kyerɛ sɛ nawɔtwe mmienu. Yee wɔwo me bɛma ma brɛ o kasa gu akasa. Wɔwo yɛ nawɔtwe mmienu. Enti na yɛ postu no a wɔkɔ no ɛna mesɛ agya sɛ wo ba yɛ apostu no kyerɛpɔne ɛne yɛde no akɔto. Ɛkwan awa na yɛbɛyɛ ne dɛn wɔ sɛ o ɛne ne nkɔ. Yes. Number 1. Maame Florence Mensah yɛ adodoɔ no afrɛ no Eno Pɔmaa. Ɔwɔ me agyina adaka mu. Wɔyɛ complainant, respondent, ɛgya atɔbra. Wɔn nyinaa wɔ asuo fia. Ɛna yɛ a wɔn abɛgyina adaka mu. Kwaa! Order in court. Ɛgya atɔbra. Eno. Maa hɛ. Ya ɛna. Na ho te sɛ. Nyame adom. Ee me papa woyɛ guy paa o. Na wo mfie sɛ. Mewɔ 79. Ee yɛne ɔho ɔdene. Ahyɛ ɔho so yie paa. Nyame na ayɛ m'adom. 79 aka 1 year no anya 80. Saa na ɛteɛ. Oh, nyame ahyira wo. Ai. Eh, nana maame, awopama, wo so ho te sɛ. Ɛnɛ Bible wɔ hɔ, Koran wɔ hɔ, bibifoɔ kɔsua Shinap. Bodua ne kasa prɛko. Wobɛgye deɛ naa na wogye yɛ naa. Ɛneɛ sɛ neɛ waa na wo so wokɔ asɔre na aba na abɛgye wo nneɛma a wode bɛbɔ dua. Ɛdeɛ yɛn cash. Na manya me soma da ne apeetɔ. Nyɛ agorɔ. Agya, pagya kɔ soro. Bodin. Mepakyɛw, yɛfrɛ me Enokɔma Abena. Mekura Bible. Mekura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Twerɛdoo. Menni twerɛ. Menni twerɛ. Onyame boa me. Awurade boa me. Ɔda. Ɛgya tɔbra wo nso wopɛ deɛ he? Mepɛ Bible no. Yo. Me papa pagya yi. Pagya. Bodin ɛ. Mede Kwaku Atɔbra. Wokura Bible. Mekura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka. Asɛm a mebɛka yi. Menni twerɛ. Menni twerɛ. Nokorɛ. Mɛka nokorɛ turuu. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɛno ano. Ɔda. Yo. Mapɔma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo na wode wo asɛm baeɛ deɛ wɔhwɛ yɛn ne bɛhu nti ɛmfa yɛ nkɔ tentente bɔne tɔfa na mema me papa kwan ɔno nso obi ka na ɔno nso nka ne deɛ ɛda hɔ. Meda wase. Yo. Mepa mo kyɛw. Mama, ɛne sɛ me kunu ne papa yi a wɔte wei agya atɔbra. Me ne papa yi atena 19 years ni. Yɛ a ɛyere ne ekunu. Menim sɛ bɛde bɔne bi antumi mma menim sɛ bɛwie me sei. Nokorɛ. Me ne papa yi ne me mma yi nyinaa na ɛteɛ nti me ba yi ɛkɔ ade kyerɛ ne ade yi mmerɛ so sɛ wɔnya ne transfer wɔkɔfa ne nneɛma aba. Mede ɛto papa yi anim sɛ abaayewa yi bɛkɔ o nti seesei nkwadaa no wɔda woroma gye sɛ megye ketewa no ka panyin no ho na wɔtumi kɔ na wɔba a maba fie sɛ kwan da fam wɔnkɔ na mesɛ agya sɛ wɔkɔ yi soso no wɔda woroma o wonim sɛ sɛ menkuta fo madan me deɛ ama nti sɛ biribi ne no ama ha a abaayewa na wɔ ha a wɔfrɛ ma me seesei so wɔnni ha no menya fo biara mfa mfrɛ wo. Ɔsi yoo. Afei abaayewa kɔeɛ a, wɔma hɔ. Me nso mennim saa da sɛ wowɔ new site anaa waba asuo fie afie. Na ne duru anwummerɛ bi a wonkɔda? Mepaakyɛw, first deɛ na mekɔ na ketewa yi bɛkaa ho. Na ade ɔde ne kɔ a na ayɛ den? Mama, mepaakyɛw o, yɛfie hɔ kanea ni hɔ. Hwɛ nkwadaa nketewa wei, wei afei na wei kɔ 4 years, wei nso so kɔ 2 years. Sɛ meka sɛ mede wɔn rekɔ a, meka sɛ mede wɔn rekɔ a, saa tam yi soso nsuo yi totɔ. Mentumi ntwe wei ase wɔ abira wei soso so ɛsa ahyɛ m'akyi. Nti me ne ɔka yɛ ante ase ɛyɛ adwuma na sɛ papa yi wɔkɔ aba bɛyɛ na awɔtwe mmienu no na ɔba agya ma ba fie. Agya Nyame nkyagye akwadaa yi akɔ waba. Obɛduru yɛ anadwo adeɛ kye anɔpa mepa kyan. Obɛduru anɔpa ahomakye no ɔnsɛ sɛm deɛ kaa ne baas ne ba ahomakye. Nti obɛduru ahomakye ɔbaa fie bɛyɛ no mmiɛnsa no anwummerɛ na metoa wo na ɛkɔbɔ no nan. Afei kwan deɛ ɛde aduane asi gya so na mese daabi ma menkɔ na tɔmbra na mede yɛ nti mɛ na mentumi nnidi kɔm ne me na mede mefa atale ɛhyɛ da hɔ a mete sii so na mekɔɔe. Nti mekɔduru a papa yi te hɔ, makyea wo. Nti mete hɔ a womusa me kwan so na mesɛ agya busa me amanneɛ na sɛ biribi na ɛpam me koraa na maba a womusa me amanneɛ na maka. Nti womusa me amanneɛ a me deɛ mebɔ m'amanneɛ. Maame kɔɛ no Nyame adom waba. Nti sɛ mede ne ma ama no, me nso mebɛtena me fie nti maba ma wade ase. Me kunu ɛse efie ha na mesɛ ah na nyɛ ha na me ne wote na efie ha ne hene nti ha yi ara na maba. Ɔsɛ na ha deɛ nyɛ ha na wobɛtena nti wobɛsaa wakɔ na mesɛ ha mekɔ sɛ ɛkɔ maba nti mene ne kasa na na ne yere ɛso pie firi dɛm na ɔbaa ɔbaa na wakɔfa no wɔka sɛ mese ha wontena sɛ ma wale me yere nie wo na te fie ha nti ade meka sɛ wobɛtena ha na yɛ tɔlɔ na ɔbaa dɛn na wamfrɛ me sɛ mewɔ fon maame bɛdurɛ no fon no adum Te sɛ waka saa asɛm wei nyinaa da no no sɛ bɛyɛ gya tɔpra ɛɛ asɛm no nyinaa twa a wode bɛdan yɛ nɛ ne sɛn. Madaworo ma mede bɛda wo sɛ ɛsɛ fie a me ne ne siiɛ papa yi akɔfa ɔbaa bɛtena dan sɛ ne nyinaa ma ha mentumi nkɔ hɔ sɛ sɛ nti megye me kyɛfa me nneɛma so aka dɛm hɔ koraa mentumi nkɔfa tiatia nti madaworo ma nti na mede bɛda mo yɛda ase papa eno gya tɔbra asɛm no no o me maame asɛm a ɔde ato pono soɔ no no wosom sɛ hmm. Bible yi a maame yi sɔɔ mu yi, sɛ Nyame wɔ hɔ paa ne sɛ ɔdi maame yi akyiri a, wobɛte ho asɛm. Gye sɛ wɔne Bible no. Maame yi, ahyɛnsodeɛ na ɛhyɛ ne nsa no. Kawa. Kawa. Ma ware no, kɔɔsi mfeɛ 19 no, mefa sɛ 20 years mu ɛna mene maame yi wɔ hɔ. Na meka kaa wɔ Kumase ha. Na mo mmerɛ ntumi nsɛe mo mmerɛ pii. Papa yɛ wɔ mmerɛ. Yoo, ɛdeɛ mɛkyerɛkyerɛ mu. Okuta abaayewa baako, mm. bɛrima baako. Nso mekuta nkwadaa nsia. Na matena Kumasi akyɛ yie. Medravo obi kaa nkrani. Sɛbi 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 duro biara ne ɛsɛ apotɔfoɔ ti mu ɔden. Apotɔfoɔ yɛ papa. Meka kaa no 20 years. Ne fie wura bi ka sɛ mmɛhyehyɛ ne dan. Kaa baako 20 20 years. Ampem da. Ne wodi nokorɛ maa no. Madam sɛ meka ba nti wɔde kaa ne kyɛɛ me. Na me rent north. Ɛna efiewura se memmɛhyehyɛ extension na mekɔbɔ maame amaneɛ wɔ akuraase no maame se yie kwaku wayɛ adeɛ ɛbɛdu abie no ɔbɛtu nti extension maanye plot ama mo nti mommɛhyehyɛ extension na wadwene yɛ wo sɛ na mesɛ maame waka nyansa sɛ mɛhyɛ extension nti meda rent no nyinaa na mehyɛ da wɔ asuofie a mesiesie dan kama eh, extension hwan asase so ɛyɛ abusua asase so wo abusua me abusua meda mu okay. sɛ sɛ kura me na mefa sɛ meda mmaa ne mmarima no ano nti mehyɛ extension kama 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 ɛna meyɛ sɛ mepɛ obi aware no nti awadeɛ yɛ na ɛduru bi a obi di anim ma wa yɛ na aboa wo mm. nti mefa madafo bi wɔna nka meware no ɛna ɔse maware na mesɛ ne hwehwɛ ɔyɔnko bi ma me ɛna ɔse mede Florence bɛma ho na mesɛ ne ho dwo deɛ ɔse ah, yɛ nyinaa so kuro baako ɛbɛsɛ ha ne street yi mu mm. nti wɔde no maa me no mene ne tetefoɔ papa tetefoɔ papa paa wotumi ɛkɔnɛte ma obi saa ɛno me asoma mi ka mentwa nkontompo wɔ nyame anim koraa meyɛ saa nyame koraa bɛbere m ase nti wɔde wɔbɛyi maa me no na wɔtɔne ntoa ntoa mm. kan ne tetefoɔ maa nom sɛ ne bi yɛtɔ ntoa nti mede to n'anom sɛ ntoa wei deɛ ɛho adwuma yɛ den na wokɔ koraa wonya bi nyɛ nti medeɛ na meware a mepɛ ɔbaa yɛ ntɛm a no mama store Yɛ sɛ mepɛ wo a, wakyiri nyina koraa. Nti me maa no store. Woyɛ store maa no? Na ma yɛ store no ama ɔbaa bi dada, ɛna ɔbaa no bɛbuu me kwasea ɛwɔ me kurom. Na ma me sii dan koraa maa ɔbaa no, single room wɔ ne kurom. Nti na m'ani da hɔ paa. Na menya me kurom ni paa ne deɛ, na me sɛ kurom deɛ nsuo tɔ koraa no a wobɛtumi afa mu aba. Mm. Nti mede kɔtoo maame anim sɛ ɔbaa mekɔ baa adwuma a mɛkɔ na wabɛhwɛ me dan mu hɔ. Ɛna mea mekɔ. Na maame Florence abɛhyɛ wo dɛn? Ah. Maame Florence sɛ ayi ma yɛ dan no awie kama. Nti mekɔ ɔma si anim straight sɛ mepɛ sɛ mehyehyɛ dampɔn ma me bɛyi. Ɛyi meyiri. Na mo so mo asase no ebi wɔ hɔ. Ɛna ma sisi ei wobɛwaa me bɛɛ mese nti na mepɛ asase kakraa bi no na ɛdan deɛ sɛ bi ntu. Sɛ saa tam kora na nya nyɛ ne ho adeɛ. Dabi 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 na menya nyɛ ne ho adeɛ. Ɛyɛ tɔbrɛ nea wodura no ɔdene. Nti nti mase no ka kyerɛ me sɛ ɛdan no ebi ni hɔ na nea ɛwɔ hɔ no nyinaa no wakyɛ ama ne mma nti ne bɛyɛ wɔni dan na owu a na wafa ne dan. Ah. Ɛna meka kyerɛ no wɔsi waka mate nti yɛ sɛ mene ne hɔ no ɛkɔ anwa mekɔ adwuma a na mede safoa ama no ɔnoa aduane a na ɔde abɛda nti maame ka kyerɛ me sɛ matɛdifoɔ se wɔɔtwe mpena nti yɛamɛyɛ no ho adeɛ a ɛbɛtumi asɛe ka na mesɛ meka no mfeɛ 20 no ka wura too engine baako mekɔɛ na engine si mu mea mekɔhu sɛ engine si mu na mesɛ engine no yɛ nti mede yɛ adwuma no a na engine no smoku ka wura no ɔwɔ sika papa na mbɔ no amaneɛ na ɔse o oh, mese mepɛ w'asɛm no deɛ mepɛ w'asɛm no ɔtɔ home use engine na ɔde sii kaa no mu na metutu aseɛ nyinaa na wɔyɛ na nasɛm ɔka kyerɛ me ara ne sɛ ɔmpɛ press case asɛm mm. sɛ wɔyɛ ɔyɛ na ɔyɛ lands commission mm. lands commission nso sɛ sika wɔ hɔ yie mm. nti aberɛ a ɔgyaa kaa no maame no meyusu kaa no papa ankɔ spɛ nti engine si mu no ara no na matwa 10 years na memfa nsa memfa me nsa nka engine no ɛna dada na ɛsi mu no ɛsi hɔ ara na ɔsɛ ɛneɛ mmani nsuo no sɛ ka ne ho a ne mɛtutu engine mɛtu bi akɔhyɛ mu ɛnka ne ho da biara me nti kyɛ sɛ me ne maame tete hɔ no ara no ɛna ɛsɛ sɛ agya mɛnya dan no bi anhyɛ ama no ɛna wɔtetete me store mu a mese wohwɛ ne ya na ɛdeɛ na motɔn ah na metɔn bɔɔdeɛ bankye sɛ ɛma ɛdeɛ a awiɛmfoɔ nneɛma no no mewɔ di freezer nsuo mma saa tam na yɛkyekyere water esi fridge no esi fridge no esi ɛ store dan no nti megya no ma no koraa ɔno kyerɛ sɛ tasa kurom ase ne bɛ sɛ asɛ mu yɛ bodwa bodwa yɛ bodwa bodwa saa tam sɛ tɛsi su sɛm yɛ nsɛm nti ne sɛm yɛ nsɛm ne sɛ sika wɔ mu kuma ase ɛdɛ ne atɛsi afa baabi yɛ nti ne m'ani ni store no so nanso ne m'ani gye ho nti ne baabaa ya no a wɔka no asɛm no Yɛwɔ hɔ a ɔne me ba nyinaa wɔ aban school. Wɔn nyinaa wie the same year. Ah. Ɛne yɛ transfer wɔ wei ne ba no kɔɔ. Kyerepɔne. Ɔkɔɔ dɛbi ɛyi ansa St. Louis. Ɛna me nso me ba no nso kɔɔ Tamale. Mm. Ne sɛ kɛyɛ me nwaa no anka classmate paa ɔbɛwaa no. Nti wɔn wɔ hɔ no ara na maame de tu m'anim. Wɔwie yɛ no ara na wɔn kɔyɛ exam sɛ ɔsɛ wɔpɛ na ɔsɛ wɔpɛ nursing training. Ɛyi wɔpɛ nursing training. Kamikura mi fɔ so yɛ ase yɛbɛfa no. Nti ama ntɛm ɛna me bɛ nyi mu kwan. Wɔn nso so pɛ polisi na mese polisi menni adagye menni mpanin bi ɛbɛgye sika adi nti mefɔɔ so ne bɛyɛ sɛ ɔnyɛ tikya ni me ne no yɛfɔɔ so yɛ awɔ papa ka bi ma me yɛka yɛ na akwaraa no gye to mu nti na ɔnso kyerɛ private school ɛyɛ school ɛna me ba no nso ɛwɔ school na nti wɔ leading kakra nti wɔn ara na kyerɛ sɛ me ba no nso ɛbaa out ɛna ne bɛyɛ nya tikya ni ɛwɔ kyerepɔne na me yiri ɛyɛ me dɛ sɛ mode ba abora aheɛ nsam me yiri ka kyerɛ me sɛ okun ɔpapa okun dada a wakɔwaa no no mhm. ɔsɛ ɔntumi mmoa no bio nti ɔnhwɛ ne ba na wabrɛ okunu dada bɛn na ɔware ɔne ne ba no awo baako agya yɛ awadeɛ ɛna mekɔwaa no wohu maame Florence no ne wagya awadeɛ wagya awadeɛ ɛna saa bɛrima no sɛ deɛ ɛna saa ɛyɛ me yiri ka kyerɛ me sɛ okun no sɛ ɔntumi mmoa akwadaa no bio no wabrɛ akwadaa no wakɔ atikya no maame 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 wokasa no na ɔte ha sɛ ɔbɛbɔ me charge. Maame pɔmaa wo kasa na agya tɔbra tea mempɛ saa. Eno. Akyɛw wɔwo me mempɛ saa ma ne nka. Mo anim fɛ deɛ. Papa no sɛ ɔntumi mmoa no no nti maame de bɛto m'anim sɛ memmoa no na baabi akwadaa no kɔ kyere pɔne ɛkɔ aware nti sikasɛm mu mhm. memmoa no ɛna mese fra akwadaa no bra mm. na akwadaa no ampam kyerɛ sɛ papa mpɛ sɛ ɔwoboa me na dabi dabi no anhwɛ akwadaa me ne ma nso saa nti akwadaa no mebusa no sɛ sikasɛm na wopɛ ɔne maame te hɔ mhm. ɔsɛ papa mese meba mɛtumi awo no wɔsɛ ma me 20 million mm. na mesɛ ei 20 million deɛ mu du wɔsɛ papa na abɛnya sɛ na mesɛ mɛma wo 17 million saa time no na mato susu mm. agu cement foɔ hɔ sɛ mekɔgye na mede asomenti me fie nti akwaraa no kaa saa na ɛyɛ ma awerɛho nti mema cement paper no receipt mede ma maame Maame nso ɛhɔ baabi a mete susu no menim sɛ gya dabi asɛm bi dawafo asɛm bi a wobɛkɔ ne nyame ammoa a ne wahu baabi a mebibi kakra wɔ nti ma maame no kɔyii sika no 17 million ɛde ma ɛde ma ne ba no ɛde kɔ kyiri pɔne sɛ Ɔkɔ na na adava no ba a, yɛ adava bi a na wɔn kɔ a yɛtuatua no. Mo nti ɛba a na yɛ sɛ wakɔ na ti mi sika no na ɔde ama mi. Ɔde ama wo. Maa mɔ no maa nfa nyi ka pɛrɛnsi ho sɛn sɛ ɔmaa mi nua aduane ma mi di. Nti mi soso bɔfo asefoɔ soso ɛwɔ saa sukuu mu a saa yi a na ɛba a wɔn nim me ba soso wɔ mu. Nti ankyɛ koraa bɛyɛ 6 months ɛna sika no baeɛ, ɛna wɔfa asefoɔ no yɛ sɛ yɛhu me ne yɛyɛ sɛ ei dabrɛ Akufo Addo wadom wɔn sɛ ya nana wɔfa yɛnyɛ sika no yɛde aba. Na mefrɛ me yiri na mesɛ me yere bɔ ɔba no amanneɛ sɛ sika no aba, ɔmfa me sika ma me. Me yiri si gye sɛ okunu ba mede ma nso okunu ni hɔ. Me ne wo mmienu, wo ba baako abɛma a wɔte ha, obiara ni hɔ. Kyɛn sɛ wontwa nkontompo nti no, meda sika 17 million no maa no. Sika no baayɛ a na mebɛyɛ mfa ma me a sɛbi ɛsɔn ano a ɛde pɛ bosia no ɛne yɛde tua, ɛne yɛde tua. Akwadaa sɛ sika no ɛmaa ɛkyina adekyina mi sɛ maame so ama me ba na wo ba no amfa sika no amma a na ɔtua no sɔpesɔpe a ɛka 10 cedis koraa menye mɛgye sika no 17 million na mede maa no bɔndoro. Ɔsɛ ne yɛgye so okunu ba mesɛ mede ma no ne okunu wɔ hɔ. Daabi. Me ne mmienu nti sɛ sɛ ka bi wu kora na so bɛfa sika no a ka bɛfa. Ɛna akora no kɔfa sika no ɛna ɔde baeɛ. Akora no de sika no baa sɛ kim akora no wamfema anyɛ papa bio sɛnea kane paa na mene ne teɛ no. Kyɛ so wagye sika no. Magye me sika. Ɛna hɔ a startee saa time no wɔn awo fikyire pɔne aba. Ɛna ɔsɛ papa mɛsa akɔ bio. Nam sɛ oh fa no kɔ na kɔtwa mmerɛ kakra bi na akwadaa no nante a afei wonkɔ bio. Nti mema kɔ ama ade akwadaa no kɔɛ first step, second term, wobaa third term no akwadaa no kyɛ sɛ wanante. Mese mɛte akwadaa no kyɛ sɛ akwadaa no sɛ na ne ho si ehia me no mɛte na mo ahu sɛ mɛhwɛ wo ba nana mewu a ɛne asɛm biara ni wɔde me nwuiɛ deɛ. Ɔmaame bosome wɔde sika ba a fine, wamfa amma a fine. Nti ɔmaame wɔn a na ɔde 6 million bosome biara na ɔde 6 million ɛna ɛba. Wɔba a ne bɛyɛ na ɛte hɔ no, ne bɛyɛ na ɛte hɔ no. Wɔba ya na wɔn sɛ maame yɛde sika brɛ ne nana na wabɛgye sika no half. Mesi ade na woyɛ saa? Hwan na bɛgye sika no? Ne ba ɔna ɔte abɔntene hɔ sisi a. Hwan ba? Me yiri ne ba ka wano tum me kasa wankasa. Sika no a yɛde aba sɛ mo sika no a yɛde aba ne sɛ wɔmfa sika no ɛnhwɛ ne ba no. Na ne ba ne nua so abɛgye na wabɛgye sika no mu half. Na saa na woteɛ. Ɛde kɔe. Saa na woteɛ. Wɔnyɛ adwuma nti sɛ sɛ wɔba a wɔdidi ne nana no ho. Nti meka kyerɛ me yiri sɛ sɛ woanhwɛ yi a wo yere bɛka wo ba no wɔbɛka kyerɛ me sɛ wɔde sika ba a me na medie bi soso meyɛ adwuma. Nti meka saa no maame no afei no kyerɛ sɛ ɛba a na wɔredi so sika no so kakra. Me yere na ɛte wei metu susu ma me nana no, me nana no metu susu ma no, ɛnyɛ me ba no no. Nti maame busa me sɛ ne sika no wɔbɛyɛ ne dɛn? Maba no ma ɛba obusa me sɛ sika no mɛyɛ ne dɛn? Na me sɛ o sɛ bosome so na wɔma me mfa sika maayɛ a yiyi ma no nkɔ sukuu. Nti mede taxi ɛna de akora no bɛ fie na kyerɛ sɛ maame ɔba ne ba no ɛba a na ɔda ne ba no nkyɛn. Na mede to mase ba anim sɛ maame sɛ akora no ni ha koraa na meyiri wɔhwɛ ne nana koraa wɔ fie hɔ a ɛnyɛ meya, ɛnyɛ meya. Ne mmom ne ba no ba no deɛ wɔmɛda okunu fie. Na ne ba no ba nyina na ɔda so wɔ wɔda okunu fie. Wɔda na bɛrima a ɔne no agyaeɛ. Bɛrima a wɔde no agyaeɛ awadeɛ no. Na sɛ ne ba no te fie nti ɔno nso te hɔ bi. Wɔn nso te hɔ bi. Saa na dabai na ɔbaa yɛ a meme kɔda. Ka wano tum, ka wano tum, fɛnsɛn fa kasa no wote mpanimfoɔ mu. Ɛno mese ba wei a mode ahye yɛn nsɛm no nyam megyiri wɔnhwɛ yie. Eti ɛkɔ so saa no okunu ɛbae akora no wɔnim maame ɛyɛ me yere ne nana no wɔnim ɔpapa din. Ɛsiane sɛ nkwadaa yɛpɛ taxi mu tena paa nti me din wɔfrɛ me agya tɔbra no no ntam wɔfoɔ me nana no ntam wɔfoɔ nyinaa nim. Nti mede akora no kɔtena me fie kakra. Yɛkɔda a adeɛ kyea ne yɛde no aba. Akora no na no tia wɔwɔ ha yi a kɔnkɔ nana hɔ mehɔ no ɔbɛba. Nti ɔtete hɔ saa no ɛna ɔsaa kɔ obi mu ɛna ɔne akwadaa no baeɛ. Ɛnu pama tena ne sei na maame mɛtena agya tɔbra kasa. Wɔkasa kyerɛ me sɛ maame no baeɛ na mede to akwadaa no anim sɛ meba sɛ wawo mama wo maame ahwɛ wo a neɛ pɛmpɛ so aduro no ɛsɛ sɛ woka kyerɛ maame na wotu bɛtena me fie. Meyere wotu bɛtena me fie. Nokorɛ bɛtena wawade ase. Bɛtena wawade ase. Bɛrima no sɛbi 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 meka bɛsi so nti n'ase bɛrima wɔwɔ baabi na afei meyiri wɔgu ne ba no awadeɛ ɛsiane sɛ bɛrima no ɔfum no ɔba wɔba no ɔbɛba no ɔda dan mu hɔ. Ɔbɛba no ɔfua dan mu hɔ. Wɔbrɛ wo kun so wɔ hɔ. Abrɛ wo kun so wɔ hɔ. Mebɔ no akɔnma a na wɔne ne yere ne mebɔ no akɔnma a wɔne ne ba akɔnhoma na wɔde ayɛ aduane wɔ me kura fie. Me kura fie. Ɛhɔ na sɛbi mekɔdidie. Wo na na adɛn na ɔyɛ aduane na ɔmfa mmrɛ wo mpo? Wɔse wɔmfa mma. Mese ei, afei deɛ wɔse wɔni nana. Ɛyi wɔni akwadaa bi a ɔde ne aduane bɛba. O maame. Wasɔre kɔ okura ne fie. Eno deɛ me mekɔdi aduane no so kyerɛ sɛ nneɛma aduane mentumi ne di me sista mo hɔ. Na mekuta mekuta adwuma a mebɔ me sista mo akɔ nwoma. Enti na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ bere paa. Na mede to maame anim sɛ sɛ ɔmmɛtena awadeɛ no ase na sɛ efie hɔ na ɔsɛ ɔbɛnoa m'aduane. Ɛhɔ na ɔsi me ntaadeɛ. Efie hɔ. Efie hɔ, me kura fie. Ɛna osi wo nneɛma. Mesi me nneɛma na ɔde ahata. Wo kura no wɔ fie hɔ bi. Me kura no wɔ fie hɔ, ɔso so aware. Ɛgya twa so, home so. Yɛnkɔ yɛnkɔ gye nkratɔ si madu mmra. Maame, puwak, na ho te sɛ. Nyame adom me ho yɛ paa. Wotiri nkwan so. Meda ase. Meyɛ nya adeɛ yi. Bɛɛma. Amen. Yɛnkɔ yi. Meda ase. Maame pɔma e, nyabotrɛ wo me, nyabotrɛ. Yɛma atiefoɔ nyinaa aha ɛmo bibia akɔ aba ɛde ba Asompa TV so. Ɛna afei Sompa FM. Medɔfo mebisa sɛ wo mpɔ no emu te sɛn? Megye di sɛ woagye me so wɔ fie sɛ Nyankoropɔn adom wo ho ye. Mema obi biara nso afehyia pa. Afe yi yɛnhyiae, aane. Medɔfo, awie nkɔmmɔ a me ne wo redi afiri Piwak Natural a yɛde 3P Garlic Mixture aba dwa so. Wohu sɛ da biara me ne wo kasa a, meka kyerɛ wo sɛ, sɛ 3P Garlic Mixture, sɛ nka ɛnyɛ aduro papa a, Nka sompɛ TV yɛ apamo yɛn because ɛkɔ akyiri paa ɛti wohu sɛ afe no kɔ ara na ɛkɔsi a yɛhyɛ afe foforɔ ase a wobɛte yɛn nka ne yɛasan aba ne yɛne mɔmi a bɛtena ase adi nkɔmmɔ fɛfɛɛfɛ ɛsiane sɛ aduro no yɛ aduro papa ɛno nti aberɛ biara no yɛgye yɛawo awo atuu ɛwɔ sompɛ TV ɛno nti aduro wei yɛ aduro a sɛ wotɔ bi na wɔnom a medɔfo wontu wo sika nwuiɛ 3P Garlic Mixture. Gye yɛn namba no na ɛne dɔkta nkasa. Yɛne wo adi nkɔmmɔ bebree. Ɛnnɛ yɛrekasa de afa mogya a ɛndi yɛn mu afurusane yie. Obi wɔ hɔnom a, ɔwɔ hɔ a ɔse m'ani so biri me. Menante kɔ ha ne ha na matena ase. Me ho yɛ mmerɛmmerɛ. Ɛhɔ na me ho yɛ basabasabasabasa. M'apɔ ne m'apɔ so ɛyɛ me ya. Obi tena ase kakraa bi a, na ne sisi mu yɛ no ya. Obi tena ase kakraa bi a, na ne nan agyene. Gye sɛ ɔde ne nan pempem hɔ saa ansa na atumi ayɛ kama. 3P Garlic Mixture, me dɔfo, na merekamfo de ama wo. Yɛreka no sei a, wonhu, gye sɛ aduro no, woanom bi. Yɛn namba nie, gye na frɛ dɔkta. Deɛ ɛreyɛ wo no, W'ani so biri wo. Ɛwɔ hɔ a na asɛ wo ho hyehye wo, wo ho yɛ wo basabasabasabasa. Ɛwɔ hɔ a na woapɔ ne woapɔ so na ɛyɛ wo ya. Ɛwɔ hɔ a na wo nsam ayɛ nwunwununwunu, na wo nan mu nso ayɛ nwunwununwunu. Nnipa deɛ, ɛnni kwan sɛ wo nsam yɛ nwunwununwunu saa. Gye sɛ ebia woahyɛ air conditioner mu akyɛ kakra na ebia wo nsam bɛtumi ayɛ nwunu. Na mmom sɛ wonam abɔnten anaa wowɔ fie room temperature so ho ɛwɔ sɛ wokyea wɔ bi a wotumi hu sɛ wo nsam yɛ warm ɛnyɛ hot asɛ dedɛɛ dedɛɛ bi saa saa na ɛwɔ sɛ wiase woyɛ sɛ nipa no mogya no edi wo mu afiri sane no ɛwɔ sɛ onipadua no ɛyɛ saa ne kwan sɛ wo ho yɛ nwunwunwunu ne kwan sɛ wo nsam yɛ nwunwunwunu ne kwan sɛ wo nam yɛ nwunwunwunu sɛ ɛba saa na ɛsɛ Mogya no nhyɛ da nni wo mu afurusane yie. Pɛ 3P garlic mixture na nom. Ɛbɛyi saa haw no afiri hɔ. Mogya no bɛpɔmpe kama ama wo nso so woatumi ahu sɛ wo nipadua no asi pi asi ta. Yɛn namba nie, frɛ dɔkta sesie a na yɛnni nkɔmmɔ. Namba no yɛ 0248 92 88 24, 0248 92 8824. Wonim sɛ sɛ mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛne akomayare nenam? Aane. Ɛhɔ a na w'akoma no adwo sɛ twi na ɛbɔ sɛ kim, kim, kim na ama wo bo ne w'akyi nyinaa yɛ wo ya. Sɛ mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛtumi ma wo nipadua no gyene. Menyare nso mente apɔ. Da biara na wayɛ no fon no fon. Mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛtumi yɛ saa. Sɛ mogya nni wo mu afurusane yie a, w'ani koraa ɛtumi ka no. Because sɛ mogya no a ɛrepɔmpe no, ɛrekɔ na ɛreba. Nipadua no, da biara, akoma no pɔmpe 2,000 gallons of blood na ɛma nipadua no. Nnipa, wo nipadua, mogya ɛwɔ sɛ wom ɛyɛ 5.6 litres. Ɛti sɛ mogya no antumi ankɔ na anni akɔneaba a, w'ani koraa no ebi ntumi nkɔ so. Mogya bi kɔ w'ani no so, ɛnti na w'ani hu adeɛ, nyɛ saa nka w'ani no nhu adeɛ. Ɛti ɛba saa a, na w'ani no ɛso ayɛ wisiwisi. Wo a wonni ani yareɛ, ɛnyɛ kooko, nso na mogya no anni akɔneaba yie nti no, na. na ɛreha wo. Pɛ 3P Garlic Mixture nom, ɛbɛboa wo paa. Sɛ wowɔ hɔnom na sɛ mogya nni wo mu afurusane yie nso a, ɛtumi ma wo nan ase koraa pagyapagya. Pɛ 3P nom, ɛbɛboa wo. Number no yɛ 0248 92 8824 0248 92 8824. Deɛ ɛma no kɔba saa ne sɛ, obi wɔ n'adidie nyɛ, ɔnnidi yie. Ɔsɛ anɔpa deɛ mentaa mpɛ aduane. Mesrɛ wo, anɔpa aduane a yɛdi no ɛyɛ aduro de ma nipadua no. Wada nna bebree, ebi tumi da 6 hours, 8 hours, 10 hours. Woayɛ akɔnkyene anadwo no, nso woanhu. Eti wosɔre a, pɛ biribi di, koko, tea bi, waakye bi. Wobɛtumi adi banku a, di no wom prɛko pɛ. Awia woannidi a, wo ne obi anni asɛm. Na mmom anɔpa woannidi, awia wonnidi, anwummerɛ ne w'adidie nso asan ayɛ basaa a, wobɛyare. Mogya no nni afurusane yie. Mesrɛ wo, woayɛ kɛseɛ ama no aboro so nso a, pɛ 3P nom. Ɛbɛma woayɛ kama, ɔmu bɛmia, sradeɛ no bi bɛnane ama woayɛ kama na mogya no adi afurusane. Afei obi nso wɔ hɔnom a, sɛbio, Ne nsa nom a ɔnom no dɔɔso. Yɛnsɛe obi adwuma but yɛse too much of everything no ɛyɛ bad. Woyɛ no bebree boro so a ɛde ɔhaw bɛba. Tete so na mogya no nni afurusane yie na ɛmmoa wo. Wotena faako kyɛ nso a, ɛyɛ a tentene wo mpom kakra, sɔre nantenante kakra na aboa wo ama mogya no adi afurusane. 3P Garlic Mixture ho nkɔmmɔ na me ne wo di. Aduro yi yɛ aduro papa, enti na berɛ biara no Yɛtumi tena TV so ne wo kasa because wo meka sɛ wohu m'anim, wohyia me abɔnten a wobɛhu me. Sɛ aduro no nyɛ na wɔtɔ bi anom na ankɔ yie a, ka woayere me sei pampee. Ɛyɛ nti no wohu me a na woatwa me wiper. 3P Garlic Mixture, Bowura Pharmacy Shop anaa Herbal Centre biara mu wobɛnya bi atɔ. Kumasi, kɔ Kolinak Herbal, Dani Herbal, Kriske Herbal, wobɛnya 3P Garlic Mixture. Hoofoɔ nkɔ Albert Sam, Takoradi yɛ AA Mensah, Koforidua yɛ Gabson Pharmacy. Momoni Away Enterprise wɔ Wa, yɛne Cathedral na ɛdi nhwɛanimu. Wɔfa Kwadwo Herbal wɔ Tamale, baabi a Electromart no wɔ no ara. Wokɔ hoo nso a, Albert Sam wɔ hɔ. Fa w'ani kyerɛ Madina Health Alert Clinic, wobɛnya bi atɔ. Little George wɔ Tema Community 5. Wo deɛ baabi a woteɛ no, sɛ obi tɔ abibiduro a, wabue store kama, kɔ hɔ. Wo sɛ ɔma wo 3P, deɛ garlic kɔkɔɔ da ho no. Ɛnnɛ pharmacy koraa no, Wɔfa bi tɔn sane sɛ aduro no yɛ papa. Ɛne dɔkta nni nkɔmmɔ. Ma mmoa yareɛ so ɛno nkyerɛ sɛ 3P ntumi mmoa wo. Ɛne yɛn kasa, yɛbɛboa wo paa. Number no yɛ 0248 92 88 24. 0248 92 8824. Aduro deɛ mpɛ ne sɛ wobɛtɔ na woanom. Na 3P garlic mixture deɛ wotɔ na wonom a ɛyɛ wo mu adwuma. Yɛn mu bibiara afehyia pa. Nyankopɔn yɛ adom a dasɛnɛ 3P garlic mixture yɛne wo bɛsɛ de ahyia. Yɛda ase papa nyame nhyira wo sɛ wo nso abɛkyerɛ mu ama yɛ kyiri pii ɛnu papa abusua bi ahia bi sua nkyɛmfa yɛano adwo deɛ agya yɛntoa nkɔmmɔ no so. Maame wagu m'anim ase paa na ɛna metuo no. Ɛgya wokura fie. Mekura fie. Ɛhɔ na esi wo nneɛma. Ɛhɔ na esi me nneɛma. Yɛde ahata. Ɛhɔ na me ne medidi a mekura no obi twɛm a ei mekura maagye o mesi yɛ sɔn me yere maagye o wɔsi yɛ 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 sɔn. Ei Awurade Nyankopɔn. Nti mekɔbɔɔ ɔfa yɛ a meyɛɛ ne ho adeɛ maa no sɛ nea ɔne wɔfa ase de me nam no. Awadeɛ no wɔgu no na mmom wɔntumi nka wɔpɛ sɛ bɛka sɛ mɛgyaa no yɛsi ne yɛsum no mm. wɔfa no busa me sɛ metoa nyinaa sɛn sɛ ne kora fie wɔse mase nkɔdidi hɔ bio wɔso wɔmfa aduane no mma nkɔdidi hɔ bio mese ɛkɔm ɛ yɛate mebɔ akɔnhoma mede kɔto mede kɔto ɔmaame anim hey kama no tum kama no tum na wɔ mpanimfoɔ anim maame ato maame yɛwie ne kasa kasa madam madam waka wo deɛ ma ne nka ne deɛ nwie wɔwie a sɛ ɔmaame bɛba ɛnɛ sɛ ɔfa ɔbɛba a na ɔmo mɛtena na momfa wei nhyɛ ɔfa no yɛ sɔfo meyɛɛ ne ho adeɛ maa no no mede kɔto maseɛ no sɛ mase baabi a wo ba si me nkonnwa ne a medeɛ no ɛmfata me saa mase nya aboterɛ nya aboterɛ nya aboterɛ wɔbɛba fie hɔ wɔbɛnya mm. fie hɔ enti na kyɛ sɛ kurom hɔ deɛ obi a mekyɛ no pɛn bi a wɔ sɛ agya kane na womfa na adeɛ na ha deɛ wɔyi wo kwane mesi mekɔdidi ɛsɛ mfa mesi meyere fie ɛsɛ nyɛ hɔ na wokora ɛwɔ no bɛsɛ ne nneɛma mbɛsi han ɛdan nso sɛdeɛ ɛnyɛ dan kɛseɛ biara o ahokyerɛ dan nti mi deɛ sɛ nam si pɛ maame n'asɛm na nka mpɛ sɛ me ba me ba ma ba no ma no mhm. anka ɔpapa dan na ɔde ama no no anka ɔmɛtena meme dan a ma yi dan ama no ɛdan no da ɔde ma rent wɔgye ho sika mfie nson. Afei na advance awuo. Wɔde ama wɔde ama ha nsɛsi ya one year one month. Yɛ sika no ɛni one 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 2 months. Mesɛ na wonka wo nkoa no ma mentom sɛ wokasa mɛkasa. Ɛnti memfa daa no. Mekɔfa ho resi ɛyɛ address a mabɔ mɛkyerɛ wo. Ɛno sɛ menim saa ka meba ka mefa ho bi paba. Ɛnti mede kɔto masi anim no. Wanka asɛm biara nkyerɛ me. Ɛno ara sɛ nyabotrɛ nyabotrɛ. Mede to wɔn nuamaa no anim. Wɔn si ha efie hɔ a wɔte wokɔdidi hɔ no deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ fɛ nti papa efie hɔ deɛ ɛbɛyɛ a nkɔdidi bio. Yɛde to n'anim. Ɔmaame de bɛwa wo nsi asɛm so wɔn so na wɔyɛ baa panin. Wɔn na wɔyɛ maame no ne mma panin. Nkwadaa no nyinaa nketenkete nyinaa sɛ ɛno kɔma aha wosiefo papa deɛ aduane deɛ ɛnyɛ na ɛgya tɔ ɛno. Wobɔ akɔnhoma kɛmɛ so abena wɔ fie memfa aduane mmerɛ wo fie. Akɔnhoma. Aduane na maame pɔma eti wɔn ma akɔnhoma no deɛ ɔba bɛdidi no waa na adu sika no. Mama ɛne sɛ wobɔ akɔnhoma meba de na ɛyɛ akɔnhoma sika no a ɛnti sɛ ɔno ɔyɛ akɔnhoma sika no a no nyɛ deɛ wɔwɔ pɛ na wɔsɛ me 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 ɛnna me sɛ asoma waka sɛ yɛ a meka sɛ ɛne ɛno tu na no so akɔfo ɔbaa no maame maame wo deɛ kawa no tum ɔba no ho asɛm kora kawa no tum na meka bɛsi asɛm so wo deɛ kawa no tum mese kawa no ɛne mese kawa no asɛm na mama akwara me nkasa wɔba na mekɔfa no no asɛm no wamma nka wamma twitwa wamma twitwa asi ɛno madɔfoɔ sɛsi ɛno menya ɔɔsa o ɛkɔm nti menya ɔɔsa ɛnti wonim kasa sei ɛne mese moma ɛkyɛ ma mfrɛ me sɛ ɛda no a mese mede ama no no sɛ meboa a medi ne din ɛna yɛ meka meka baaburi a mesɛ mu sɛ meka kyerɛ ɔma me sɛ wɔntu nsa ɛwu ɛno ante pɔma na mede krataa no ba no sɛ wodi agu krataa ɛda no so sɛ awurade nyankopɔn deɛ bɛyɛ na asɔ mu no ɛno meka sɛ sɛ so wɔbɛma twitwa nsɛm so koraa tɔbra wontwa so tie maame maame pɔma e ante ante mepaakyɛw nyametere papa ti atete me me ne me kuta me nim sɛ ne ti wɔn kɔ baba me wɔn ne kuta blɛ dɛm yi papa yi a wɔbɛka sɛ meyɛ ba bɛnyi ɛyi yɛ deɛ wo na woyi me ɛneɛ mɛ nyame nsa me yere no metɔ bread ɛkura wɔyi me wɔ me kura fie o me kura fie na meka me kyerɛ wɔ meka ɛna wɔtua fie hɔ efie wɔtua hɔ eti mede kɔto mɛkurofoɔ anim wɔyɛ mɛkurofoɔ wɔka mɛkurofoɔ ho mede kɔto mɛkurofoɔ anim ɛna aka aka wo ntie maame ante pama ante pama e maame adai mede kɔtoo m'akurofoɔ anim sɛ maame mo ne nna som. Agya, agya maame mu si asɛm mmerɛ mu. If wokura fie o, wadidi hɔ how long? 2 years o pass. Na wodidi hɔ. Medidi hɔ. Yɛmmra ne sei. Da a wɔn baeɛ ne ba ne sɛ dan no a mo siiɛ no, ah. asase no, ah. wɔn na ɔkɔgyeeɛ. Ne ba no. Ah, ne ba boy no. Ɔsɛ asase no ɔna ɔkɔgyeeɛ n'adamfo bi a ɔyɛɛ ne papa na na wɔn tete ɛna ɔmaa no tu nsa ɛna ɔgye asase ɛno nso nkyerɛmu bɛn na ɛwɔ hɔ. Ɛna ohia yɛ paa. Baaburi wa so mu kwa. Ne ma so mu kwa. Ɛno me me se me ba ne ti ha me me se ma kata yi aka kɛ na 50 years na me ba ba ya wɔ hɔ na me de tu n'anim sɛ mepɛ sɛ me gye me tɔ popcorn machine bi na me gye asase kakra bi wɔ asuo fia na wokye popcorn na ade so a ɛna ɔsɛ papa mempɛ dam sɛ na ɛdeɛ na wopɛ ɔsɛ oduma yɛsɛ gye a na yɛgyegye plɔt so abusua fie wɔ ɔda na wowu a yɛmfa ma me nti gye plɔt ma me ɛnam sɛ ne yɛsɔre na saa aberante dabrɛ na ɔpɛ me ba no ɛna hɔ a mesɔre a na mene no kɔ yɛkɔ asase no yɛkɔ ground ground no na kyerɛ sɛ na asase no a ɔkɔkyerɛ me no na aboɔ gu so nti baabi a ɔde me faeɛ no na kyerɛ sɛ ɛhɔ deɛ na asase ngu so mebaa fie a na mese mɛtua ka ɛna wei wɔn nso wɔbɔɔ ne bɛyɛ amanneɛ a wɔte hɔ siesie ɛna ɔsɛ papa sɛ wɔwɔ sika deɛ a ɛne ɛkɔkɔgye na aberanteɛ no wɔyɛ ɛna mene ne saa ne me ba no ɛka bɔ mu ne yɛn nyinaa kɔɔ plɔt nso na aberanteɛ no kyɛ wɔ wɔ hɔ siesie a na ɔtwa plɔt. Wɔn na tua plɔt no ka. Ɛno nyɛ na metua ka metɔ no 5 million that time 5 million yɛ sika. Wo na wotua ka. Ah. Na berɛ yi sɛ na na nka wɔ bɛgye plɔt na nka wɔbɛma me ma me nkasa nwie ma me nkasa nwie ɛkyina ɛno ɛkyina mɛsa aba ha sɛ aberanteɛ na ɔtɔɔ plɔt no afiri ayi aberanteɛ no hɔ nom a meba a mobɛhu ne nkonto wɔyɛ adwuma me kama no tumi ma me nkasa nwie. Dabi agya. Agya ɔyɛ na woka kyerɛ me sɛ mɛkama no nti kasa wie. Wowɔ sika de gye plɔt. Meware wo maame woayɛ adwuma da. Wodidi me nkyɛn. Ɛnso wo hɛ dɛ mi didi wo nkyɛn. Wo me maame gye asam sɛm a three times. Mi na mi tua sika no ma wo. Woyɛ dɛ. Mi mi hwɛ nkwadaa mmiɛnsa mi ba panyin kɔ wɔ SHS. Wo ka kyerɛ mi sɛ mi wo ne mi ba wo ne mi ba kɔ tena na woyɛ adwuma 2 years ni woyɛ adwuma da 2 years woyɛ adwuma da 2 years ni wo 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 te mo sɛ mi tɔ ataleɛ mi tɔ bɔ sasɔs mi tɔ bɔ bɔ nyina sɛ wo so yɛ panyin kɔ asɔrɔ a mo fa ba bɔ ma no ni nse sɛ Me me nyɛ ɔna ahwɛ me. Watɔ dwene me. Maa me deɛ kɔyɛ de sɛ me madamfo adedie na too no. Ɛna ɔse kwaku. Plot namfo adi agorɔ nyina metwa bi ma wɔ biara na watu nsa agu so. Ɔka kyerɛ me nam sɛ Kwadwo menni sika. Plot no so megye to asɛsi ɛyɛ a wogye wantua ɔbɛsan atɔn. Watɔ bi ama ɛnamfoɔ no bebree saa na ɛyɛ. Na mebɛka kyerɛ ɔne me maame na aware bebree nam sɛ agya sei na asɛm sei na madamfo no aka. Enti pɛ kakra bra. Wobisa me sɛ sɛe ɛna mese fa 5 million bra. Me na ade sika no maa me ɛna mede kɔma madamfo no. Tie. Sɛ ɛnam biribi so ɛnam dua so a ɔma hu so deɛ bɛsɛ ma frɛ nipa no. Eti ɔde 5 million ma. Ɛna maa mi ɛna mi maa nipa no. Tu ko tua yi. Mi ko tua kaba no. Ɛna na wosɛ ɛyɛ wo dea. Mɛ kasa plot no yɛ mi dea. Asɛm na. Ɛna na ɔba wosɛ wo na yɛ de. Ɛna wɔne wɔn maame nya akɔhwifo nko a. Ɛja mi yɛ kɔ hwini. I'm telling you. Ɛja tɔ bra. Ɛja o yɛ panyini. Wosu yɛ kɔ hwini. Wosu yɛ kɔ hwini. Na wokɔtɔ plot a kaba ma mi na yɛ. Ɛyɛ fi. Deɛ wɔte fie du no wobɛbrɛ wobɛbrɛ wo nka no kɔ wobɛbrɛ wɔ wiase wobɛbrɛ wɔ wiase asɛm no a woka kyɛm sɛ menka no wobɛtumi ahwɛ me da kokora mɛde wo fie da bra nea wɔkeka ka ɛgya tɔ bra mpakyɛ ɛdi na mu asɛm plot no hwan na di sika tua ka papa na tua ka Na afei nti sɛ wasi dan no wo so a, ɛdi ebiem na naano woyɛ dede sɛ plot no wo na wogye yɛ. Mankasa me na megye. Mekyerɛ sɛ m'asɛm ne sɛ plot no ɛte sɛ maame ni papa me maame ni me papa ni ɛna obi kyɛ m'adeɛ metu so nsa me megye adeɛ no si hɔ a Saa tam no, menni sika, mentumi nyɛ adeɛ no. Ɛna adeɛ no, nyɛ me nko ara na ɔma yɛ bi. Wofrɛ Sophia Kumaa yi, n'afoforɔ redi agorɔ, nnipa bɛyɛ 50, 30, ɔtwitwa bi ma obi, ɔde ma wo, na wapɛ kakra atu nsa agu so. But ɔde ma a na ɛda hɔ na wanyɛ so adwuma deɛ a, wafa n'adeɛ. Mennya sika no. Ɛna adeɛ wɔ fie a ɛyɛ. Ɛna mebɛka kyerɛ wo, sɛdeɛ me nso medwene sɛ ɔne me maame na ɛte no, ɛbɛkɔ abɔnten deɛ ɛbɛ fie ɛyɛ. Ɛna mese, agya, asɛm sei na m'adamfo no aka akyerɛ me. Wobisaa me sɛ sika sɛn? Me na meka kyerɛ sɛ agya pɛ five bi bra na memfa nyɛ dɛn nkɔma nipa no ɛna ade maa me na mede kɔma nipa no agya sɛ me me da magya ma no awie magya mo plot ɛnyɛ me dea agya tɔ ba mpakyɛw agya mpakyɛw ɛdi ani di ama maame e kura no tum eti ese paapa ɛɛ agya tɔ bra na ɛkɔ tua yɛ agya tɔ bra na tua yɛ ɛna mo de ne din yɛ eti ɛdeɛ na wohwehwɛ ɛwɔ mu mímí deɛ mepɛ sɛ pɛpɛpɛ yɛ dɛ ɛdɛ adwuma because Me maame ne papa yi ti. Asɛ ɛnam wo so. Ohu papa no mpo no. Tie, ɛnam wo so nti na munya saa plot no. Ɛna nyɛ saa mpo a. Ɛnyɛ wo na wonim na anka 5 million no. Ka ɛnya no saa. Ɛna nyɛ saa mpo a, me deɛ menim sɛ Ghana sɛ wo ne ɔbaa ware. Me sɛ sɛ me ne ɔbaa na te. Mehu ɔbaa no menni adeɛ wei. But me ne ɔbaa bɛtɛn bɛnya adeɛ wei a ɛyɛ mmienu yɛ dea. Saa saa. Ɛti sɛ wo no ka wo ka ne sɛ dan no ɔnkyɛ no mfa wo maame deɛ. Ɔmfa ne kyɛ fa ma no. Sɛ mpo a sɛ bisi di. Ba ma papa mesrɛ wo mede buo ma wo. Respect. No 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 mede di w'atɛm da. Mebɛ wiase wo metɔ ataadeɛ nyinaa sɛ o. Wo mede du fie da. Me. Wo ti bɔ maame akɔ ma ɛgya. Me maame te bosia me tua bosia saa dasefo wɔ ho. W'adwuma sɛ ɛbɛ tu tie kɔ 3 years ni. Me metumi di Nyankopɔn sɛ mebɔ Nyankopɔn hata so. Ɛma kane to fam na yɛn kɔm sɛm so na Nyankopɔn fa ma me. Papa yi nya nokwafoɔ. Deɛ wɔte fie do ɔsɛ nka ɔka no. Wo bɛgye plot na kaba mam deɛ bi na yɛ. Baabi a wakyerɛ mu akɔduru agya tɔ bra. Yɛ na fa si. Me de ɛkɔ ɛna ɔmɛ kyerɛ mu kakra bi ne mu kakra wa. Eti plot na sɛ wɔn sɛ mi di kakra mi sɛ mi ba na kɔ kyerɛ mi. Ɛna wososo wadamfo no no ɛna ɛkɔ ɛna wɔkyerɛ mi 5 million. That 5 million yɛ sika. Ɛdɛm mapɛgya carpet ɛna aberanteɛ nte hɔ ɛna sɛ papa bɛtumi atua ne nyinaa ɛna mɛtua ne nyinaa meyi 5 million no a yɛfrɛ no dada ɛna hɔ a medɛn sika no ɛna mede maa dada lease koraa no wɔn ti gye sika wɔ ɛyi asase no soɔ no ɛnura wɔn bɛda mi ka sɛ mi lease na akyɛ papa nti mi nyɛ no mi ntua ti nti ɛna mi de kɔto mɛ kurofoɔ n'anim no ɛna maame maame no tu akɔtena akɔtena na so nti wɔn mɛ kurofoɔ deɛ siesie awadeɛ nti wɔn mfa nto n'anim maame na ɔntu mɛtena mi fie na m'ani nka maame ka kyerɛ mɛ kurofoɔ no sɛ so wɔn de n'ano ɛba n'awadeɛ mu a ekuro no kura wɔbɛgye egua bɛtɛlɛ asɔ kuro wɔbɛgye ɛba nti wɔn gya yɛ sɛ wɔn ntumi nka ɛna mmea de kɔto wɔn asɔrefoɔ anim sɛ mempɛ sɛ mɛyɛ basabasa wɔ mmerɛ akyi nti wɔn mfrɛ no yɛmfa nto n'anim sɛ baabi a wakɔtena no ɛnyɛ ne mmara no no yɛyɛ asɔre pɔn sɛ pɛ mekɔ meme nda yɛtu bɔfoɔ sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔbɔ maame yɛ amadeɛ gyidifoɔ yɛkɔ bɔ maame ma neɛ ɔsɛ memma nti metetoɔ tetoɔ toɔ saa ɛna meto maame anim sɛ maame fie wɔ sɛ wɔtua kɔtena no deɛ finish nti na si bɛma no wɔyɛ a wɔware ba no ne ba no ɛyɛ eku no ne ba no ku no wɔbae anadwo ne wɔnim sɛ maame da hɔ nti wɔbɛne no ada mebɛtena ne nkyɛn ma no huhuru no nkokɔ mu anam sɛ daabi adeɛ sa nti mɛdi kan na ɔsɛ nneɛma mekaa sika na woma mekaa sika a mɛba ɛna hɔ a metu mbɔtɔ na meyii kaa sika ne agye bra mekɔɛ me pono da hɔ bɛba da hɔ da hɔ wama wama ɛbɔɔ no na metee m'ani adeɛ kyeɛ mebaeɛ no na maame wɔku n'ase no na waba. Na wasɔre ne ba dan mu akɔda okunu dada no n'adamfo bi ba dan mu. Ɛwɔ fie hɔ. Ɛwɔ fie hɔ. Ah! Ah! Ada sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛsɔn yɛ ka sima. Awɔ bere a wagye no alefɛ so wɔ ɔba. Mi madam misi mi nyɛmɛ de yɛ ne ba ne gyina ɔka no mi de to ɔbaa mi di ɔbaa no dwuma sɛ ɔbaa yɛ a wonim sɛ kaa hyɛ no yawaa no na ɔne ne ba ɛna da na okunu firi baabi aba anadwo. Na wase ne kora baako fie. Kɔ fie. Na wamma na adeɛ kyeeɛ na mekɔɛ no ɔbaa no meka saa na ɔse papa ɛdeɛ deɛ mekae na ɔse deɛ deɛ nam se ka to pono mu na ɔbɛ baabi a ɔkɔda ɔnkɔda mekɔɛ me yere ne n'anim nyinaa sɛ bɛyɛ mu ntum sei adɛn nti ɛna mese adɛn wɔn sɛ papa ɛda mbɛda mu no na mese ka wowu yi a ka yɛbɛhu sɛ wo kunu fie na wote wawu akɔda nti na woyɛyɛ no ɛho example no no ayɛ na woyɛ animguasesɛm saa Nti me kan ya na gya adeɛ kye yɛ me ne no a me ne no yɛ fine paa me ne no yɛ fine paa ɛne ɛyɛ ya na kyerɛ sɛ ogya ahokyiri ne bɛyɛ a ɔso ɔba akɔ nwoma yi ɛna sisi a mekasa yi madɔ bankyefuo yɛ menim sɛ driving du time bi a na ahokyerɛ wɔ mu nkyerɛ wɔ mu na bankyefuo wɔ hɔ nom a wokɔfa bɛgu abɔntene a na wotwitwa na ade atɔ ɛnam deɛ ma ahoɔden bɛtumi yɛ na ade atɔ bankyefuo no Mebɔ m'ase amanneɛ sɛ, M'ase, bankye fie, seesei kora me nua da, me nua ɔhene, wɔhyɛ mɔkyere. Nti seesei mentumi nkotu. Nti me yere wɔnkɔtu bankye no kakra kakra na wɔmmɛtɔn bi, na wɔmfa bi nyɛ bi kakra. Nti na adu nnawɔtwe da, nti wɔkɔtuu bɔtɔ baako. Na ma no bɔ, ɔbaeɛ wɔ sɛ ɔnya 1.3, ɛna ɔde 1 million ɛbɛkyerɛ dwom mu. Ɛna mese wayɛ adeɛ. Since dɛm dɛn, adwuma ma me wɔ di ma yɛ ewira mu paa no. Sɛ mese menka kaa bio mu koraa no a, bankye no ɛda hɔ no, yɛbɛdi akɔpem next year. This year yɛ wɔ mu yi. Mm. Ɛwɔ n'asase so. Mede to m'ase anim a m'ase baa se, ah, sɛ bɛrima deɛ wokɔyɛ adwuma wɔ ɔbaa asase so ne sɛ awadeɛ no yɛ basabasa a, ɛwɔ ɔbaa asase nti ne ɔbaa afa. M'ase asɛm a wɔka kyerɛ me no no. Eti maame wɔ yɛ a wɔyɛ a wɔte hɔ sɛsi a no. Eti saa deɛ no a ɔbɛba ɔmma ɔbɛba na sɛ wo nso kɔfa ɔbaa. Mede to n'anim sɛ sɛ ɔmma mɛtena ne fie deɛ a, Mɛkɔ akɔfa obi ne no atena. Na ɔnoa aduane ama wadi. Na ɔnoa aduane ama me ara na nsi me nneɛma o. Wɔde too m'anim sɛ, nea wɔkɔ deɛ wɔkɔ, na nea wɔba na ohia. Nea waduru apusi me dɛm sɛsi ya wei, wafa nyansa bi ayi yɛkɔ new site, ntoma yɛde kɔɛ ne ntaade no, wafa nyansa bi ayi nneɛma no nyinaa firi mu. Adeɛ kye wɔn sɛ mekɔ ayie, adeɛ kye wɔn sɛ mefa. Watwe de akɔ. Watwe de kɔ de kora. Okunu da okunu da dɛm fie. Ɛgya home so meba wae. Na saa ne ɛwɔ adeɛ. Sɛ ka wei sɛ di ewu a. Ɔda ɔda. Ɔda. Papa home so. Wo support maame. Robert lubricant. Support maame saa wate. Wo ayɛ adwuma da. Ɔda ɔda. Oh, mi tɔn adeɛ mepa kyɛw. Robert lubricant ɛyɛ engine oil. Ɛboa ma engine nya ahoɔden papaapa meyɛ adwuma. Mepa kyɛw wo car no sɛdeɛ ɛteɛ biara ɛyɛ Robert lubricant na ade bɛgu mu na ɛnya ahoɔden. Piwak ɛna give us P capsules. Kɔ na kɔgye bi. Bɛrima woayɛ mmerɛ. Ɛyɛ duro. Ɛbɛboa wo. Ɔse fa give us GC ɛne ne capsules ne bom. Yɛnka mmom. Na ntu na mu san yadeɛ biara. Frɛ wɔnom wɔ 0543 222 470. Leicester Ghana. Amoaseɛ oo amoaseɛ. Yɛnka sɛ pad. Yɛka sɛ yas. Ɛyɛ 24 hour protection. Kɔ na kɔ gye bi. 0302 235 295 Liberty Conference. Yɛkɔ akɔ bɔ mpaeɛ akɔ di mpaeɛ. My time my life. Yɛn nyinaa mfi yɛn ani nkyerɛ mu. Jubilee Park. Yɛkɔ akɔ bɔ mpaeɛ. Adeɛ bi a yɛyɛ deɛ biara yɛkɔ akɔ gye. February anɔpa no nsia pɛpɛpɛ. Adwomtofoɔ yɛ maame Dinah Hamilton, Cindy Thompson, Minister eh, Kwame Gyedu ɛna MOG Music. Yɛnkɔ na yɛnkɔbɔ mpae na Onyame ɛbɛhyira yɛ papapa. Oh glory. Hallelujah. Exodus, Exodus, Exodus. Ɔsi wei yɛ new revolution a yɛde tia diabetes ɛne hypertension. Etu aseɛ. Exodus Yɛnkɔ moringa nkɔ gye capsules bi. ɛne dandelion moringa Ɛbɛtu capsules. ne nyinaa ase Dandelion capsules. afiri hɔ. Mepaakyɛw Wɔse ka bom toa baako biara bɛyi presi mmienu. Ne ko nom. Mprɛnsa da ko. Ɛbɛtu Sɛ yadeɛ diabetes no. ne pressure. Ne nyinaa ase Ɛtu bɛtu. aseɛ. 0544 447 033. Bibini Toma Plus. Yɛnkɔ nkɔgye bi. Ulcer yɛ mu kuro. Ɛbɛtu aseɛ. Mepaakyɛw Ama wo deɛ ho ne yɛ atɔ peptic wo. ulcer. Sɛ ɔbo na ɛwe Gastric wo. ulcer. Wodidi a yam yɛ wo ya. Duodenal ulcer. Ne nyinaa da. Baabi a ɛtɔn aduro biara. Ɛbɛtu afiri hɔ. 0543 133 7810. Dawood. Dɔkota yi wɔyɛ adeɛ sɛ ɛhɔ ano ɔwɔ ɛyɛ gyimi adwaman ɛno deɛ aka biara wɔ sa na deɛ wɔntumi ntumi twitwi. Akyamfoɔ ban wɔ se yadeɛ nyinaa bɛdwane wɔbɛte ahaban ato so ɔbɛma ne nyinaa tene ɛyɛ fu nwi bɛmia ma ne nyinaa wu. 0244988004 Tabitha Clinic. Ɛyɛ ayaresabea soronko. Yɛn nyinaa fi ani nkyerɛ mu aka bom. Yadeɛ ne bɛne na ɛtu aseɛ. Aseɛ dekudekudekudeku. Mepaakyɛw yɛyɛ diet therapy, home care. Ɔba bɛhwɛ wo yadeɛ biara ɔbɛtu aseɛ firi hɔ ama wo. 0260196219 medimafo sɛ w'ani ama wo a Dr. Time da so wama ɔyadeɛ din a ne nkyerɛ sɛ wɔn nsa obɛtwa brato yadeɛ so Nkrapoku ase ma yera. Yadeɛ biara Ɔbɛsa. obɛtu aseɛ. 0500 727 215 woyɛ okuani Fi w'ani na woyɛ kyerɛ mu ɔbaa a, na ɔse kɔ ɛkɔkɔ gye Absa besea Bank, ɔma wo besea ama de ayɛ na adwuma wode ayɛ wo kua adwuma. Na wanya sika bebree. Adusa o maame adusa. Ɔse madanseɛ nie. Koko how ɛbɛtu aseɛ atutu. Ne nyina da Wogye wo ho anyi. ɛbɛkɔ Adusa malaheb. Ɛbɛtu malaria ne Afei nyinaa wode ointment no ɛtwitwi. 0500 110 115 wei yɛ Charistic Company Limited. Yɛn nyinaa Yɛde firi ani nkyerɛ mu. Zahara mixture ne Zahara G capsules. Ɔmu wɔ nnuro. Genital discharges. Kɔgye bi. Ɔbaa esuo gu. Ɛbɛtu afiri hɔ. Bɛrima wo nso bɛrima mu ɛkekaw ne nyinaa bɛfiri hɔ. Ayamukuro. Ɛbɛtu no. No libido watenka. Ɛwɔ atenka bɛba so so. Fa Zahara G na fa nom capsules no na wobɛhu sɛ ampa wadidi awie wo na wokorɔ no wobɛgyina mu sɛ pirim Zahara man capsules. Ɛbɛma bɛma agyina mu sɛ Na kyerɛ Hindi bɛ herbal mixture no ɛno nso nso bɛtu malaria ne typhoid ɛne ne nyinaa jaundice ne nyinaa. Afiri hɔ. 026 348 334 Abishop. Apempradeɛ fie ne hɔ. Adehyɛ market. Yɛn nyinaa fi ani nkyerɛ Crystal mu. Muromu a Ɔwɔ asomade wokura 2 cedi sei koraa wobɛnya biribi atɔ. Na wode asiesie. Ɛyɛ silver ana gold biribi bia yɛde bɔ life ɔpempradeɛ bi ɔwɔ bi. 58 5219 Sister Natural Spices. Didi pɛkyɛɛ. Mepatwa yɛwɔ akokɔ. Yɛn nyinaa de ani kyerɛ Yɛwɔ mu. apɔnkye. Yɛkɔ akɔtɔ Yɛwɔ bi nantwie. adi. Yɛwɔ stew deɛ. Ɛdɛ dodo. No monosodium. Kɔ na kɔgye No bi. artificial colours, 100% natural. Yɛ papa Agyemamadu store. Ɛna de aba. So 0243 535 025 Faith Homeopathic Clinic. Nnuro nketewa fie ne Prophetess hɔ. Elizabeth Faith. Yadeɛ bia Wopo sɛ w'ani. aduro ketekete Stroke. na atu n'ase. Yadeɛ. Fo ani kyerɛ mu. Ɛtehyewa. Kɔ no ɔnhwɛ wo. Ne nyina Ɔbɛtu aseɛ. Pressure ne awoɔ mu Ne haw. nyina wobɛtu aseɛ firi Yɛwɔ hɔ. Ahenema Kɔkɔbɛn. Ɛtii mu hɔ a. Nkrayate Akuso Tuom frɛ 0244 583 859. Mepaakyɛw ɛgya atɔbere sese yɛpɛ sɛ yɛhu ɛdan no because awadeɛ no deɛ ɛsɛ deɛ akeka koro yi Ɛnyɛ deɛ. wo deɛ yɛde ma wawo ba wei. Ɛno ɛda no asɛm a wɔkaeɛ no mesii four rooms nti mesii four rooms no ara na meyi baako ma sɛ fada wei ma ha yi na yɛnna me deɛ no mu ɛna baako wɔ hɔ no na ɛhɔ yɛ ewura ɛna ɛde ma rent wɔtena mu 7 years nti advance no so yɛ no na da ne da wo nsɛ ne wusi atena nkurɔfoɔ pii mpɛ nso ɛhɔ dwo paa nti ɛwɔ hɔ no ma nam sɛ sɛ aberanteɛ no afiri dan no mu deɛ a ɛne yɛfa da yi ma ha yi ɛna ase memfa nye sɛ ɛnam sɛ mede ama ade a wode fa fa ma ahan ɛna ase mefrɛ sɛ bra no bɛhwɛ nnipa no anim na wɔn yɛde sika aba saa tam de yɛn ho kyerɛ ɛna ase ɛnea wode fama no wɔn nso wɔyɛ taxi driver nim sɛ taxi driver fo yɛ si teɛ ɛna yɛn ho ahomete o yɛka kuta yɛn ne a yɛn ho ɔden paa yɛgye yɛ ka yɛ a yɛwɔ ahokyerɛ mu nti mede gya ne sika no gye 33 million mfie 3 wobaɛ wo sɛ adɛ nam de gye sare m sɛ wokɔgye 35 million na sɛ advance no so ne wɔnya sika ntua wontumi ntu no nti wodeɛ wɔmfa ne ɛhwɛ sɛ ne wɔsi teɛ nti yɛde maayɛ no falanda no yɛ nsiri ɛna meyii bi na mede sili falanda no ɛyɛ mmienu abɔnten dan mmienu yɛwie balance na megya ne nyinaa ma wo ɛho kata mebɔ a mebɔ letter no nyinaa mede wo din ɛna ɛbɔ letter no. Eti agya tɔbrɛ dan no ɛyɛ adampɔn sɛn? Ɛyɛ dampɔn nan. Na ne deɛ sɛ wontumi mma ne baako sɛ meka ba nti wɔn sɛ ɛdaa no dampɔn nan no mede mekuta nkwadaa 6 wo nso kuta mmienu koraa no a memfa no nka ɛbɛduru baabi na nkyɛnse no sɛ sɛ mbɔɔ so akyɛ nkyɛnse no nyinaa yɛ mmerɛ ɛna firisia bɔɔdo a ɛwɔ ho nyinaa no yɛsɛ neɛ yɛmfa baako ntaa yɛ akyi nti ɛkɔduru baabi na sɛ sika ni hɔ na adwuma ni hɔ a ɛno advance wu a na yɛgye sika no a na yɛde asiesie dan no ɛne yɛkan no yɛ nyinaa nti aseɛ yɛ adwuma ɛna two bedrooms no toilet nhyɛm menya sika nyɛ wo sɛ wɔnyɛ adwuma ɛna kapentani bi baeɛ ɔbaeɛ sane sɛ ɔte okunu dada fie no ɛhɔ nea obi darete no ayɛ baeɛ ɛna ɔsɛ mepɛ mo daa no ɛne ɛkɔ bie mu hwɛeɛ ɛne sɛ wobɛtumi ayɛ a ɛne ɛyɛ ne ho ka no wowie a na ade ato dwa wɔbɛn mu wɔn nso wɔatwa one year ne w 2 months later koraa yɛ mmɔɔ no kyɛ sɛ wɔnya nwie dan no koraa ɛna yɛ sɛ mebɛyi ɛyɛ me yiri wɔayɛ yɛ saa na watu fie hɔ ɛna meka sɛ ɔno ɔma me kwan sɛ sese tie agya tɔbra Ɛno. ɛdan a na nka ɔne wo da mu no Aye. sese wawade tie wo ne ɔbaa na tie maame yɛ ntumi ma fie hɔ ɛna dan no ɛyɛ nan nti sɛ yɛsɛ yɛkyɛ adeɛ deɛ a ne deɛ yɛ sɛ. Ɔdaworoma. Ɛna wama me nkyerɛ mu nwie na ɛhɔ nyɛ me den. Ɛna yɛsɛ yɛkyɛ adeɛ me nkyerɛ mu nwie. Yɛbrɛ ne nti. Ah, sɛ mede yɛ na mede abɛsi so. Because ɛno ne adeɛ ehia ne pɔtee. Ɛno ne adeɛ ehia. Mhm. Nti me ne ne toɔ no menyɛ m'adwene sɛ mekɔware. Na ɔno ɔmɛda fie ɔno na meka kyerɛ no sɛ wɔmɛtena fie hɔ deɛ mɛpɔ bi nna tena wɔ sɛ nea ɔkɔ deɛ wɔkɔ na ɔba a nea ɔbɛba na ehia na mesɛ ebi a ɔba a ne biribi soso yɛ nti wɔkɔɔ saa no 5 months ɛna metena hɔ ara ne ɔmba ɛna mekɔfa ɔbaa bi ne 5 months 5 months ɛna mekɔfa ɔbaa bi bɛ ne ne tena hɔ ɔnsi hɔ da nansa eyi bɛyɛ sɛ 3 days anaa one week wɔba abɛda wɔba ɔba anadwo bɛyɛ 8 o'clock wɔbɛn nam ne ɔbaa no te falandam ɛna danseni wɔ hɔ na biribi nti na wɔn si yɛ ma maame owura dan mu hɔ a mehwɛ pressure a wɔde ba no a owura mu ara na ɔkyea ɔbaa no ɔbaa no gye so ɛna ɔkyea me ɛna menya abotire no makoma tɔɔ na mesi yɛ sɔn akɔ aba ɛna mesi na anwummere yi ɔsi mba aba aba abɛda wonsi hɔ koraa yɛ wotu kunu fi na mesi na woba wo kra wo maame anaa wo kra wo ba ɔsi daabi ɛna si wei yɛ adi koraa no sɛ yɛ adwuma saa mpa sɛ baabolo yɛ adwuma meyiri sika da fala ntɛm na watwe sika ɛnsa na bɛkoma wodi agorɔ a wobɛkɔ agya me hwɛ ɛna sika no a wɔtweeɛ no wɔte woyɛ mɛtwitwa wo te sɛ nkontommire wɔnua wɔnua pɔtee wɔ hɔ sɛ wɔbɛba bɛdi danse a adanse deɛ ɛhu yɛbɛka sɛ awadeɛ no gu koraa na maame no na agu, agu no mene na ɛfɔ so yaa na medɛdɛ no ano sɛ wobɛdaa bɛɛ mu a wonhu nyame bio ɛmfa agya me ne wote hɔ no ɛna mekorɔkorɔ no na megye sika no iron rod mmienu ɔpagya sei ɛna maame no sɔɔ sini nkoratwɛn deɛ anim aberewa meka kyerɛ wɔ ɛna ɔno nso mesɔɔ sini ɛna ɛkɔ sei na abasi nam so wanhwe yɛ iron rod so yɛbɛpira yɛn maame no a wɔpata no hɔ a na iron rod so ne twaraa ɔkɔgyina abɔnten yɛadɛɛdɛ wode wakɔgyina abɔnten wosi agya mesi wosi mami sika na mesi sika sɛ na wopɛ anadwo no wosi mami sika nkɔma me nana no mfa nkɔ sukuu na ne ho me ho kyerɛ me ɛna mesi oh wei na wo wo pɛ sika sɛ womfa nkɔma wo nana no ɛna wode kɔ anwan meto mbɔtɔ mu a na meyi 500,000 50 cedis sɛ gye kɔma me nana no ɛna kɔma ɛndi nan ne sɛ wei agya tɔbra ɛti ɛna ɛda na ɛda na ɛwa awo de ɛda na asɛm a wɔka no ɛti wɔn wama nka nsi ɛti ɛti wama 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 ɛyɛ ɔbaa no ɛnya kwan abɛtena dɛm nti ɔfa no mo tena ase si esi yɛ ka awadeɛ no wɔn mu bu anofo. Ɛgya ɛdan no ne tiɛ yɛ sɛ. Mama no mmienu mafa mmienu. Ɛno ano no. Asɛm biara ni hɔ. Ɔsi maame. Na mmom ɛna maame bɛbɔ krataa. Mɛbɔ ato so mekɔ mɛbɔ no ma sensa na meka kyerɛ mo sɛ ɛdan no wɔnni tumi sɛ ɔba bɛtena fie advance no wu a wɔnni tumi sɛ ɔba bɛtena fie hɔ. Wɔmfa maa. Na adeɛ deɛ ɔde ama ne deɛ a ɔmɛtena hɔ. Ebi na wɔtwa ne kyɛ sɛ wɔtena bɛtena fie mɛsoso me wɔ mɛsoso me wɔ yere. Na nea ada deɛ ɛgya tɔbra na ade adeɛ ama no na ɔmɛtena mu sɛ. Na nea sɛ deɛ wode ama. Wɔmɛtena fie wɔ menni asɛm. Dɛ mo wɔbɛtena hɔ nom a. Ɛno deɛ ɔno koraa no ɔntumi. Wo deɛ agya tɔbra fama no. Wɔmfa mmienu. Mafa daa no mmienu. Yɛda ase. Maame, maame. Mekaa ne hɛ no no. Maame pɔmaa. Sɛ sɛ ɛkɔ fie a, wɔmmɛtu nsɛngu so na wɔmfa ne ho. Wɔsɛ wɔmɛba daa no mmienu. Yɛbɛbɔ krataa to so. Saa. Meba. Wɔsisi wɔ wagye prɔto na. Bra. Maame ba ne nkasa o. Maame wo ba nfa asɛm bi amena yɛ. Wɔn a wɔn ahyehyɛ bi o, mi ba kasa bi. Ɛnna esisi fa ɛyɛ ɛfɔ na wotumi yɛ dan. Wotumi nyɛ adwuma ofura kɔ na. Wɔsi mi ba de wotumi hyehyɛ bi. Na ne asɛm a wo kan wo wo bɛ kan sɛm ama wo bɛ difɛn to maame a na adeɛ a wo papa pɛ ne wayɛ no ɛno na wode bɛ wo bɛ ba mi da fagya. Na wɔn ahyehyɛ mu a ma ahyehyɛ ba de na ama mi ba nhyehyɛ. Wo. Ɛno na yɛfrɛ no sciatica na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ei! Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P Garlic Mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P Garlic Mixture. Aane, 3P Garlic Mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi na yɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iraq Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Abɔfoɔ, Abis Plaza na ɛwɔ yi, ɛyɛ adehyeɛ market. Yɛgu so ara frɛfrɛ mo. Gye Nyame no, yɛanya no different type of Gye Nyame. Bɛtɔ bi, ɛboɔ no yɛ fofoofo. Yɛatete so. Yɛsan wɔ ankret kama bi wɔ Abis Plaza. Hwɛ me chain papa bi a ɛda me kɔn mu. Hwɛ. Bɛhwɛ bi. Hwɛ me bangle papa bi a ɛda me nsa. Hwɛ. Yɛatoto nneɛma no so. Biribiara wɔ Abis shop. Biribiara wɔ Abis shop. Bɛtɔ bi kɔtɔn. Bɛtɔ bi kɔkyɛ. Ɛyɛ fofo la po. Yɛate so. Bla Adehyeɛ Market, Abis Plaza. Bye bye. Sɛ ware ma wadeɛ papa bi a na mo yi wo agyina sɛ bɛrima wu. Hwɛ! This is my secret. Give us pin capsules. Pɛ ma w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ dwumaden wɔ mpam. Give us pin capsules. Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ne me lɔya. Ah, enti wo lɔya no na hyɛ wo bɔtɔ mu. Busa no. Ɔne no no. Ne deɛ no afiri waka wo yɛfrɛ no givers co capsules sɛ yɛ sisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ kooko didi wo nipadwam w'ani na wo posa amaman ɛntumi ma wo ngya wo nan yi wo nom givers co capsules a wo bɛyɛ free Lawyer. Givers co capsules. Ɛna givers P capsules. Ei ɛne givers foe Hwɛ! wo bɛ Gyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de korɔ nko ara na ɛfa. Givers Co Capsules, Apemfo, abaatan a wɔmmoa wɔn mmanufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkodaa atedeɛ ma baako fra aduane anɔpa ne anwummere anaa fa nkodaa atedeɛ ma baako ɛwoɔ ne nsuohyeɛ yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder ato wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greylight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman. Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Adi! Oi! Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne nkooko a ɛɛpɛ agye w'akɛdɛ. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Edusa yi a wɔasesa no mebira bɔ ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwoa Amoah. W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo wohwɛ king eh. nnom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumien. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Hello, me din de Grofine. W'ano mu ato, wuntumi nnidi, wunnim nea ntira. Ɛba saa a, na ɛkyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu a nipadua no pɛ sɛ wɔko tia yareɛ no, na ɛnam sɛ ahoɔdennuro a ɛwɔ nipadua no mu sua na ɛno ara na nipadua no de reko atia yadeɛ no nti, ɛma w'anomu to. Ɛno nti na wobɛhia Grow Fine Herbal Tonic a yɛde kookoo ayɛ. Ɛma nipadua no nnuanennuro ma wotumi didi. Grow Fine Herbal Tonic Wobɛnya bi atɔ wɔ famasi ne bea a yɛtɔn abibiduro. Sɛ worepɛ ne dodoɔ mu atu a, frɛ saa ahomatorofoɔ yi, 0244 596 532. Ɔpemfoɔ, deɛ ɔrema akwadaa nofoɔ ne nkwadaa a wɔnnya mfeɛ dumienu nnom bi. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yaz Extra Long Sanitary Pad took the worry away. Easy. The new Yaz Extra Long Sanitary Pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow! Feel confident, stay fresh. Hi, is it supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yaz Extra Long Sanitary Pad for extra comfort. Apɔmuden ho nsɛm yɛmfa. Odo ɛdzɛn oh oho mfa wo kooko ne ayamtim ɛne wifi menstrual pains oh nti menya girl bi o ɛwɔ bitters bi wɔ hɔ ɛne capsules sɛ ɔde ma wa sɛ yɛ kooko ayamtim wifi menstrual pains na ɛte ne tɛ na me se nanse wifi yare ɔkɔ ayaresabea ɛna ɔmo se wanya malaria me kɔɔ ya na ɔmaa me malamis me baa ya na mbɛ malamise wifi ɛnura nuru koraa na ɔte sii sɛ ebiri Me kura wanya me kwa. Ɔma me tonic bi. Bra. Me si sese me hwe ara gye ntumu. Hey honey, nti ɔbaa bɛn na aka ne ho asɛm saa no? Oh, baby. Ɔbaa bɛn bio? Ɛbi twi wura ya. Hyɛ no nso, ɔpemfoɔ, ɔbaatan a ɔrema abɔfra nofoɔ, anaa abɔfra a ɔnni mfeɛ dumienu ntumi mfa saa aduro yi bi. Nnuro yi, wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy shops, herbal shops, ne over the counter medicine. Atufoɔ mfrɛ 0599 41 5191, 0544 17 4461 ɛna 0208 16 1800. Mema w'akwaaba ɛba life care, yɛyɛ body therapy, body massage anaasɛ aesthetics. Ɔbaa, wopɛ wider hip, big butt, body brightening anaasɛ wopɛ sɛ w'appearance looku attractive anaa? Yɛyɛ laser treatment for all kind of skin conditions, sɛ ɛyɛ stretch marks, birth mark, dark spots, Ɛna agye wo honam abɔ so ɛneɛ fa w'ani kyerɛ mu wɔ Life Care yɛwɔ anoyie de ma wo. Life Care, yɛyɛ body management anaasɛ weight loss, ebia na woyɛ overweight, wopɛ sɛ wo slim down kamakama na wo skin no anaasɛ wo body no tumi yi ne ho fɛfɛɛfɛ, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Life Care. Life Care, yɛwɔ Kumasi Adum, Railway Police Station, yɛne Jasco Construction na ɛyɛ direct opposite. Mɛsrɛ sɛ wobɛfrɛ Life Care wɔ 0540. 58 87 31 anaasɛ 0203 18 90 90. Life Care, your life expectancy is assured. abusuafoɔ ee agya ɛɛ yɛ maame pɔmaa me papa sɛ me papa atɔ bra sɛ dan no wodeɛ mmienu sɛsi a ɛte asɛm a ɔka koraa nsɛ nka wodeɛ ka wadeɛ no ɔno deɛ ɔne yere ne ho ɔpɛ wo deɛ wakɔfa no no deɛ ɛyɛ kasa na nka wagya no kwan na ɔkɔ na wabɛtena wɔ awadeɛ ase wɔwu a na nka ɛtiri akɔkyere baabi atwa wafa daa no na awadeɛ no mepakyɛ wopɛ mama. Mepaakyɛw bɛyɛ ka asɛm baako so wɔtumi yi me saa asɛm no ano deɛ adeɛ wɔ mu ayɛ bi a wɔde bɛma wo. Wɔse wɔpɛ me no sɛ mmerɛ tentene a wɔkɔ yɛ bosome num ni a wɔse bosome num ni no. Mumu sane sɛ me m'anim sɛ wɔn bi da kuro baako anaa twɛ kɔn ne sɛ so deɛ ɔsɛ wokura fie hɔ a wɔte wɔn deɛ wɔmma bi. Mesi mma bi o. Wɔmma bi ma wɔn abusa fie nam sɛ menni fo. Mesi mebɔ akɔn mu. Sɛ wode fie hɔ na wɔn ba awareɛ ne deɛ wompɛ. Mama deɛ akɔduro no animguasɛ papa woyɛ goro wɔ ne yere ato me ho sɛ me meyɛ baa lɔk wɔne me teɛ koraa wɔanyɛ sika ato no so mefiri wɔnya 300 million ato no ho wo nua wu no wɔnya prɔto wɔna akaeɛ eti awadeɛ no deɛ wompɛ ante kasa gu adeɛ yi mu ɔba ne ba ama no 1 million me dɛm agyi me nti 20 cities wona aka yɛ ɔkɔkɔ atɔmina ɔkɔtɔmina na aka bɛsɛ wobɛbrɛ wo sɛ woanya prɔto to nta na no wone yɛte afe wɔ fam hɔ no me me sɛ mepɛ awadeɛ me mepɛ awadeɛ mempɛ wo bia mu sa yɛka sɛ ntoma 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 kora ntoma nyina ma sɛ ma obi wɔ wɔmpɛ ntoma nyina mfra wo ahensɛm yi wokora ka kyɛm sɛ menkɔdi hene mese daabi ɛna ɔbɛ si menkɔdi hene na mefa sika tɔ ka ɛna mese daabi menkɔyɛ ahensɛm bɛsi me fie bɛsi abusua da ma mekɔpɛ hene ahensɛm ama nyame ammoa ne akoma ho wobae na kagya ho brase bi na kasɛm bi kɔdwa obi kora no meme nkɔdwa ato a mede akɔto abusuafoɔ hwane anim ɛnti na nkɔ police station police report nyina wɔ ɛde yɛ polisi yi mese kebɛdi danseɛ no woka sɛ kemɛdi danseɛ no mu a wayere me sɛ na na yere ntumi ti mesi sɛ sɛ mekɔn metena se kyɛ me meto nyina yɛgya ne sɛ wɔ mmoa kɔbɛbo na mempra na mempra bɛbo me yere asɛm bɛ nti wakɔtwe setan wode sika bɛdi awu ɛnɔ mehwɛ mena mfa hɛ Oni ko so. Mɛpena mo abɔ saa. Ante pɔma. Ante pɔma. Ante pɔma. Masesa o. Ɛgya. Ɛgya. Ma ma pɔma ye. Ɛgya dabɛn ne yɛn kɔbɔ krataa no. Mene wa ne yɛkɔbɔ. Dabi agye ɔbaa na ɔne Nana Brampa. Nana Brampa wo. Ayi yɛkɔbɔ. Ɛkyina mɛkɔ ahemfie. Ah nti dabɛn na wobɛnya. Ɛkyina ɛkyina bɛ ɛkyina wɔ. Ɛne ɛbra ɔmra ɛdwoada. Bra memenda. Mo ma adwuma. Adwoada ɛ. Wode adwoada frɛ yɛn. Yɛfiri yɛ da yɛfiri yɛ da yi mu. Ah. Yɛkɔ hwaa. Ɛhɔ ne yɛ ɔfis no yɛde kɔ. Sompɛ yi. Sɛ wobɛba ɔfis yɛatena ase yɛakɔbɔ watim. Papa ante ayi na me nso masae na ayɛ adanseɛ. Mate meyi krataa no ama. Ah na de ama no. Ante. Yɛka nea meka wonte aseɛ ne sɛ sɛdeɛ so ɔbaa me ne wagya awadeɛ na mede da yɛ ama wo na advance na wuo na wobɛtena wo kura fie. Ɛno deɛ agya wode adeɛ ama no deɛ a Ghana ɛwɔ bebree dabi ɛno deɛ dabi Ghana ɛwɔ ha bebree yɛkyɛ gyapadeɛ yɛkyɛ gyapadeɛ da biara ɔbaa no pa ɔte hɔ oh. bɛrima no te ne fɔn no nso te ne pɔpaa na ɔde ama ha yi ti ɛno deɛ ɛno deɛ wodi adeɛ ama no awia ɛno deɛ nfa daabi ɛno deɛ ee na deɛ kora twe sɛ deɛ ne sɛ. Na ɔna ne nwu ɛda no nko na ate mu na obiara nima nso kasa ɛgya yɛwi a nante pɔma na woyi kii wosi agya twem kakra ɛsɛ no ara wosi agya agya tɔbra no mu wi agya tɔbra no mu wi ɛne ɛsɛ nti na wo so wopɛ wifoɔ ma te si mu ɔde Sɛ wo me mu yɛ nsuo nkum. Ɔda. Ante. Mami sɛ champon kasa. Meda ase. Na ano no, maame baayɛ, me yɛ teacher ni, me werɛ mfi asɛm. Wobisaa no, wɔɔka papa yi ne yɛ bi na wobisaa no sɛ, nti papa no, wɔwɔ fɛn sɛ, yɛ a wɔyɛ adeɛ yi. Ɔnom wi anaa? Bodin. Ɛna wo se daabi. Ka w'ano tom na tie. Ɛna wo se daabi. A Ɛdɛn na seesei. Wobɛyi atom. Wobɛyi atom abɛgu papa yi anim aseɛ? Ɛyɛ koratwe na ɛwɔ mu. Meka mekyerɛ wɔ mo. Agya tɔbra, agya tɔbra. Woanyɛ bɛmo akɔtena reception. Woahu sɔfo maame, susuan paa sɛ wokura mma mmienu, papa yi kura mma nsia. Moaka abɔ mu, moatete nkwadaa yi, wɔn nyinaa anyini. N'abanoma rekɔ akɔkyerɛ adeɛ, wama kwan. Wakɔ mprenu. Wate ɛba panin no. Efie no a kanea nni mu na ɛbɛhunahuna no no, wɔn de wɔde akwadaa no akɔ hɔnom ɛna nkyɛn. Ne susuan paa sɛ, yɛn akwaberefoɔ deɛ, meka kyerɛ woɔ, Nwabiagyafoɔ na menni mu suban. Akwaberefoɔ deɛ, sɛ wokura fie paa wobɛkɔ akɔdidi hɔnom deɛ, bie ni hɔ a bɛma biara nni Ghana ha sɛ a wɔretia wɔ so wɔahia no sɛbesɛbe ɔyare koraa no ɔno akɔyɛ saa deɛ wɔsei. Na asɛm a waka ma na ɛyɛ me ya mede me tiri too fam ne sɛ papa yi nni sika wɔn akɔnhoma nti ka wo nso aduane fa nkɔma no. Ɛdi bɛ tena wode ware yɛ akyerɛ bɔne na wote afidie so a yɛ a wokyerɛ nkurɔfoɔ de ka kyerɛ wo. Wo ne bɛrima ɛbɔ bra wo ne bɛrima ɛbɔ bra mfie aduonu ɔso ɔka ɛtɛzi baako wɔnyɛ asɛm da. Na sɛ na ahokyerɛ aba a, ɛdeɛ bɛn nti na wotumi kɔtena wo kun dadaa efie? Ɛduru baabi wotwa aduane bi koraa ma wo kun dadaa no, na waba waba abɛka sɛ ahia no wɔn akɔnhoma wɔn akɔnhoma sɛ ɛno nti no mentumi nsɔ aduane fa nkɔ. Ɛdeɛ bɛn so na ogyina yɛ a ɔde ware saa bɛma wo sei? Maame nka asɛm nkyerɛ wo. Woa na wagu w'awareɛ. Woa na wagu w'awareɛ kyerɛ sɛ efie no a wokɔɔ hɔnom no ɛkɔhwɛɛ wo nana no a wo ba no ba koraa mpo a still na wote hɔnom. Ɛdeɛ bɛ na ɛna ɛka wo tim hɔnom saa. Ɛdeɛ bɛ na ɛna ɛka wo tim hɔnom saa. Abrɛ yi a wo kunu nso wɔ baabi woyɛ no koraa woma wo ba no koraa no woma ne nya time ɛma wo kunu no. Okuru fira akwantu mu aba wɔne ne na because wo wɔne ne na wo na sɛ wo wɔ wase bi na na wo sɛ wo ba na wade anaasɛ na ɔyɛ wo ba na wade yie hwɛ aha de ɔba yɛ bɛka no kora kyerɛ wo patro ameka no kora nkyerɛ wo ɛno nti no saa wade yie awade yie ante pɔmante yɛma wo kasa nkosi da bɛn wabɛtena n'ano akasa ɛnɛ wakasa deɛ bɛbiem ante ɛyɛ deɛ ɔpɛ ne dan no yɛagye ama wo deɛ biem Papa yi aka awerɛhosɛm, ɔse, Anka aba ha sɛ mpo no, wɔne wo kyɛ sɛ papa yi wɔsan pɛ wo. Papa yi wɔsan pɛ wo. Wo na wɔayɛ w'asɛm dendeenden na ayɛ twintwan na wɔn nso wɔayɛ twintwan. Adɛn? Papa yi se maame baako na yɛmpene atwe. Yɛkasa yie a, obetumi ama no akɔ ne wasum no. Ɛde baabi papa yi wɔn nsa nka nkyerɛ wo. Ɛyɛ sɛ sɛ wɔn sɛ wɔayɛ w'adwene sɛ yɛmi deɛ menim sɛ yɛsɔre asɔfo maame bi ɛbɛbu so asɛm. wɔ office. Sɛ woayɛ w'adwene sɛ awadeɛ no wompɛ bio mu a, yɛsɔre a wobɛka akyerɛ yɛn. Ɛyɛ me dɛ sɛ papa yi wɔse wɔde ɛdan no mmienu ama wo. Seesei wose wo ba no na ɛnam no so na plot no papa yi nyaeɛ, ɛyɛ nokorɛ. Papa no sika nso na ɔde kɔkɔtuu etire ɛso sɛ ɛso nsa. Wama ne mma ahyehyɛ bi a, wo mma no anhyehyɛ bi a, wɔse wɔwu koraa mpo a, Sɛ nka wo ne no ware na owu koraa mpo a, nka da mmienu no nka wo san afa aka ho. Papa yi kyerɛ sɛ wɔnka asɛm bɛɛ biom na ɛmfa nkyerɛ wo. Mmaa, ɛduru baabi a mosisi mmarima, yɛnka nokorɛ. Ɛduru baabi a mosisi mmarima, wontwe ne ti mfa ma ansa na wahu sɛ papa yi ɔdɔ wo anaa. Adɛn na woyɛ saa maame? Woa na wagu wo awadeɛ nso koraa wɔ sɛ yɛnwuiɛ. Yɛn yɛn yɛbɛtumi aka ma no ayɛ yie a wɔn deɛ wɔfɛ sɛ ɔpere so. Wogyina hɔ no sɛ mfie bosome num ɔmɔ wɔ akɔnhoma na bosome ɔmɔ wɔ akɔnhoma bosome na ne ne da. Abosome nson sɔfo maame nie wɔbaa no wɔ kuro sɛ mo mo nna kora mpo a wɔde no kora gu abosome nnum na yɛ a woka no ne ade ade no na wo ne ne da na wokɔ fie hɔ na wosi ne nneɛma na wosi sɛ wo papa nneɛma kɔsi wɔ wo ɛfɛ sɛ ɛne kora fie nti maame ye asɛm no atwa tia wɔse wɔde dan no wo sɛ ɛyɛ nnan wɔde mmienu ama wo sɔfo maame nso agyina yɛbɛakɔyɛ krataa de ato so na mmom me mmom deɛ nyɛ ha na wɔde bɛguo Nti sɔfo maame nso ɔyɛ sɔfo maame nti meyɛ sure sɛ ɔbɛfrɛ asɛm yi ama yɛakɔ office na waka wɔn anum asɛm akyerɛ yɛ prɛko pɛ. Yɛrekɔdo a na kyerɛ sɛ wo na wagu awade no na kyerɛ sɛ yɛhu neɛ yɛbɛka akyerɛ sɔfo maame mede m'ano asi meda ase. Nana Brampa. My lady, eh, yɛbɛka biribi akyerɛ mmaa a wɔn tie anaa mmaa a wɔn tie sɛ adeɛ a akɔ so yi a nnɛ yi sɛ awaregyaeɛ na ɛba a ama no akɔba nyinaa no yɛ maame mistakes bi a ɔyɛɛ yi. Efisɛ sɛbe wontumi ntena kuro tia na wo kunu nso ntena kuro tia. Na nsɛm a ɔkeka no, sɛ wo deɛ ɛdɛ koraa na nsɛm bi a ɛfiri w'anom ba no ma wo nsɛm no duru baabi a na wode nkyene akɔfra mu. Sɛ ɔma akɔhoma. Sɛbe bɛrima biara ni hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ boss. So ɔwɔ sika o, so ɔnni sika o, bɛrima biara ni hɔ. Enti agya tɔbra ɛyɛ nipa bi ma no hunu sɛ nneɛma a ɛkɔ so no mmoa. Efisɛ sɛbe ne kura fie. Maame, ɔn sɛ mistake ni deɛ wɔm nie o. Wo ba na ne papa ama ne dan. Ana ɔte hɔ. Biribi nti wokɔhwɛ akwadaa no. Ɛhɔ nsɛ sɛ nka koraa w'ani ka hɔ. Ɛnsɛ sɛ nka w'ani ka fie hɔ koraa. Ɛna ɛnsɛ sɛ agya tɔbra koraa so de fie hɔ edi eyi kwan. So wɔn yɛ mmarima anka saa berɛ yi ohun bi anka wɔn atwitwa wɔn sekan. Efisɛ bi a papa no da so dɛ pɛ o. Meka asɛm o. Eti nka ɔne agya tɔbra betumi akɔyɛ akasakasa yɛ bi a ɛnkɔfa asomdwie mma. Enti saa mfeɛ mmienu, mfeɛ nnum a Agya Tɔberɛ didii hɔ no, ɛhɔ nyinaa mfa nto nkyɛn. Paapa se nka ɔnyaa wo, nanso no, ɛɛ, awadeɛ deɛ ɔntumi nkyekyere wo. Yɛkɔ fitiam na sɛ yɛkasa na asomdwoe ba a, ne ayɛ ne saa. Na ma menka biribi nkyerɛ Agya Atɔbra. Agya Atɔbra, wontumi nnyina ha mfa Bible nka nkyerɛ me me sɛ ɔbaa no na wo mpra ne dada. Agya me ba, agya me ba, na wo mpra ne dada. Efisɛ bosome enum no a woka no, sɛ naawɔtwe mmienu no, agya ma me me ba me ba, naawɔtwe mmienu no, naawɔtwe mmienu no, agya wotie. Ma me naawɔtwe mmienu no, agya wontumi mfa nkɔfo ɔbaa mfiri abɔnten mɛtena dɛm. Agya, wo ɔpanin, wonim de, meka nokorɛ akyerɛ wo, hwɛ, adeɛ wei sɛ agya akɔ so no, nokorɛ ɛwom a meka kyerɛ wo sɛ, ɛdan a wo ne wo yere tim, agya, sɛ maame na ɛyɛ saa adeɛ wei a, ɛka yɛ musu kɛseɛ, ɛka yɛ musu kɛseɛ, sɛ ɔfiri sɛ woanya ɔbaa foforɔ bɛware no a, ɛdan no yɛ nan, ɛdan a wo ne wo yere tim ɛwɔ fie hɔ, yɛ ne nneɛma wom, Agya so wayi o so wanyi o even sɛ aka ne pencil koraa na ɛda mu a agya yɛmfa ɔbaa foforɔ nkɔtena mu until sɛ sɛ awadeɛ no gu na wasesa ne nneɛma akɔ a wasesa awie no afei wode ɔbaa foforɔ abɛtena mu agya hɔ woanyɛ adeɛ woanyɛ adeɛ baako koraa sɛ wotumi ɛma ɔbaa no ɛbɛtena sɛ sɛ maame ɔba no sɛ ɔse o gold da n'adaka mu na ɔhunu a agya wobɛka deɛ asɛm o agya me bi wobɛka deɛ ɛdeɛ ma ɔni deɛ bɛyɛ hwee sɛsɛ sɛ ɔso wɔ sika kɛseɛ bi agya tena ase tena ase tena ase sɛ ɔso wɔ sika kɛseɛ bi da adaka nim na sɛ yɛsi a yɛkɔbie pono na ɔbie no sɛ ɔse nnɛm a agya wobɛka deɛ asɛm agya wobɛka deɛ asɛm aha aha agya Ɔka mmara o, mmara na nka yɛka ho asɛm. Mmara no bɛtumi ate o. Meba, mmara no, agya gyae so ɔma akwae. Ɔma akwae wɔ he? Agya, ɔbɛ bia, agya ma menka asɛm kyerɛ wo. Ɔbɛ bia ni hɔ a, sɛbe wokɔware foforɔ aka no ho a ɔbɛsosɔ saa nsɛm wei so. Sɛbe asiremfoɔ deɛ, anaa memfa no nkramo. Ɛno no, nhyehyɛeɛ wɔ ho na wadi so na waware foforɔ aka ho. Agya, wontumi nka sɛ wokɔfa ɔbɛ agya, yɛnyɛ nkɔdaa. Wobɛtumi awo me, ba yɛnyɛ nkɔdaa. Sɛ wo se wokɔware foforɔ, wobɔ maame amanneɛ ma ne gye tom. Agya, gya, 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 gya. Agya, gyae. Agya, ɛnsi. Ɛnsi da sɛ ɔsɛ wobɔ maame amaneɛ. Agyagyagyagyagyae. Abɛbaa no, memɛtumi aka akyerɛ wo plain, ɛnyɛ plain fa sɛ abɛbaa no ane ne twe mpena dada. Ɛnyɛ na awotwe mmienu ana ne no ɛware kɔtena adan anim. Eti agya, ɛɛ me nyinaa ne sɛ ɛɛ sɛsi ɛ wo sɛ dan no mmienu ana wode ma maame no. Yɛ yɛwie a yɛnkɔyɛ krataa no na wo deɛ ba wo deɛ mmienu maame no nso deɛ mmienu na asomdwoe mmra. Ah, sɛ neɛ tam no so a na wabɛgye no adeɛ ɛno ano no yɛba yɛbɛbɔ krataa to so ɛti na mampɔm a ɛti advance no bɛso no na wokura w'adeɛ tiatiatia yɛntwɛn ma advance mu ansa ne akɔbɔ krataa na ne kyerɛ yɛ a adwoada mo mmra ne yɛnkɔbɔ krataa yɛnyɛ adansefoɔ sɛ asɛm bi ani hɔ mepatwɔ kengen alkaline ɛyɛ nsu korɔgyen abusua biara hia yɛn nyinaa nkɔ nkɔgye bi obowew kɔgye bi patwɔ wei yɛ magnesium ɛyɛ nsuo papapa yɛyɛ no ɔbrɛma yi sɛ oyɛ ne tutu ne nyinaa wonom bi etumi gyae obo na ɛwew sɔfo maame wɔ ne bebree 0241 449 191 Katima Herbal Center papa yi ɔyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ syphilis gonorrhea kidney problems Ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ ayamkuro pressure fibroids prostrate ɛbɛ ɛbɛtu aseɛ ɛde ama wo Katima Herbal Center foɔ no no yɛwɔ Abuakwa Asɛmase 0246 914 717 Gentleman Dental Clinic. Yɛkɔ akɔhwɛ yɛ se yɛn nyinaa mfiri yɛn ani nkyerɛ mu na wɔn nyɛ mma yɛn sɛ wɔn anum nka wɔbɛyi ne nyinaa firi hɔ ɛhɔ nom a. Akyi 0559 139 582 Joychem Roofing Company Limited. Yɛkɔ akɔbɔ yɛ da so ɛtotɔ nti yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu na ɔsɛ nsuo tɔ gyae a mɛsi me dan yɛn nyinaa mfa yɛn ani nkyerɛ mu kɔ na wɔnhwɛ ma wo wɔmɛbɔ so biribiaa wɔyɛ Yɛwɔ Sɔkɔban Ampabame ne Police Station deɛ no mehwɛ Techiman Ahansua Brigade 0540125816 Mepa mo kyɛw bebree Yɛ maame Josephine wowɔ Canada wo ne wo kun Mr. Ofori ɛne me sister Afriyie yɛnya ne nteɛ sɛ mopɛ sɛ mote Ɔhene Ni Fan Club ɛwɔ Canada Toronto Nyame nhyira mo papapapa Ɔmo ayɛ adeɛ paa sɛ mobɛte Ɔhene Ni Fan Club Nyame nhyira ɛwɔ wɔn. Toronto Canada. Auntie Josephine, medɔ wo paa, wo ne wo kun Agya Fori, ɛne me ame sister Esther Free, meda mo ase sɛ modwen ɔhene ni eh, brand no nso ho. Awurade Nyankopɔn nhyira mo. Adɔfo a wɔdi wɔn awoda no, yɛnhwɛ. Birthdays, Dr. Samuel Kwabena Boafo. Ɛnɛ ɔdi n'awoda nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Onyame nhyira yɛ bebree nso de ɛma no. Mrs. Janet eh, Tweneboa kɔdua ɛredi n'awoda maame eh, deɛn Bɛkwae Asanso, Maame Kɛ Ka eh, Kadra ɛwɔ Bɛkwae Asanso. Ɔno ɛna ɛrehyɛ no happy happy birthday. Yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Asa. Okay. M'atadeɛ fɛfɛɛfɛ ɛhyɛ me firi Josie Fashion. Josie ɛwɔ bɔm so. Mepaakyɛw tech bɔm so. Aane. Bɔ mmɔden ara Susuanso, woduru Susuanso hɔnom ara pɛ a, Josie wɔ hɔ. Adeɛ bi a wopɛ sɛ wopam biara no, sɛ kaba, biribiara wobɛyɛ no kama de ama wo. Frɛ Auntie Josie wɔ 0243 43 3465 0243 43 3465. Yɛnkɔ ahoma no so Nana Brampa na yɛmfa afrɛfoɔ nso ɛne yɛtiefo no kakra 0551 931 931 0548 931 atɔpakyɛ woba so a na watwe ho afiri tv no ho na ama yɛ feedback bi asɛdeɛ ɛbɛyɛ na wokasa nso a yɛbɛte no yie papapa 054 931 931 0548 931 931 na yɛnkɔ yɛnim. Fiada nso yɛ Valentine's Day. Nti adɔfoɔ monkeka mo ho. Wo anya bi ama wo a, wo yere anya bi ama wo, ɛnyɛ force. Nso obi awadeɛ bɛgu da fiada. Hmm, kasi ankɔte nhwiren ankɔgum ne nkɛnsom amfa ma no. Na ɔbɛde ɔhaw bɛba paa nso ma ne mma saa. Deɛ ɛwɔ ɔdɔ nsɛm na ɛde ma. Zero ɔkyerɛ nyame boa papa eagle ɔsaa koto ɔbɛbɛ fie ha ɛtete mmaa ɛno ne bɛyɛ. Hello mpakyɛ yɛntie o. Sani mu adwo. Yɛwura. Ma ma ne pakyɛw wo ba kɔjɛ pokuni mpakyɛ mi kasa firi Atonsu market. Mpɔpɔ ma pa ma me. Nyame nhyira wo na ne dwumadi a wodi papapapapa ɛno mo ɛsɛ me koraa mebɛhu na meyɛ mmaa slippers brɛ wo na wohyɛ na wonya de kɔtena ase a na sɛ homɔdwerɛ na bia kama. Nyame nhyira wo ɛne adwuma papa a woyɛ. Na kakra mu ɔka sɛ yɛgya bɛsrɛ yɛ maame no yɛsrɛ no ɛwɛ no abotrɛ wotie ɛyɛ maame no asɛm ɛyɛ maame no koraa ɔsa pɛ no ɔsa pɛ ɛyɛ papa no wotie asɛm a papa no kaa papa no sɛ wɔnte aseɛ ma ɔbaa no nkɔware mfa no mɛtɛ bio ne kyɛ sɛ ɔmo yɛ nyɛ ɔmpa mo ho Ɔ, menim sɛ mprɛ ne a wɔn ɔbɛbom sɛda sɛ ɛnyɛ bɛsi awie sɛ wɔn ɛyɛ srɛ mo momfa yie anto yɛ ne wɔn nka wɔn mmom bikɔ nsɛm a moka metie ne kyɛ sɛ ɔbaa no ɔpɛ no bɛrima nso pɛ no sɛda sɛ menim sɛ ɛnyɛ bɛduru mu hɔ deɛ mobɛtena ase na mode yie ato yɛ saa wɔn wei yɛnti aseɛ ma no ngu da yɛn yɛbɛsopɔto Ama menim sɛ abɛduru hɔ deɛ, wobɛka abom ama Onyankopɔn so tene so a n'ani agye. Adwuma me mo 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 ni adwuma na mehyɛ ase ɛfɔku makra. Twan n'asɛm sɛ twan nyɛ hwee ante ɛyɛ ɛyɛ twa so. Me ba Majida nso ɔtɛma ɛnura Majida de tɔ ɛɛ head gear tɔ turban ne duku kama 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 ne ɛɛ belet ne adeɛ a ɔde brɛ me Majida nyame nhyira wo papaapa asɔfo maamefo a mopɛ duku a yɛabɔ ne dada ne ade nyinaa mo hu nea mede Majida namba ma hello yɛnkɔ. Ah, yɛfrɛ me Abrɛfi. Ante Abrɛfi yɛtie o. Ah, ah. Nea metumi sɛ maame no. Ɔpɛ papa no. Na ne ba no, ahaa, maame no ɔpɛ papa no. Na ne, ah, me se, maame no pɛ. Two. Hello. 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 Hello, Dr. Mame. Ẹja. Good. Yeah, my hi. Yẹra. Mpatsɔ mi kasa firi ɔbo ase. Yẹn ti o. Ɛsɛ ma koti. Mpatsɔ o, mi maame ne papa asɛm a wɔde aba hɔ no. Ɛfa baabi ɛyɛ maame no deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ. Nokura yɛ bi sɛ ɛkɛ yɛ mmerante pɛ deɛ na ɛyɛ bra na ɔhɔ ne ka na nkɔbɛn wɔn ako. Papa yi papa no nso sɛ mi ti ase ni papa nso wɔ mɛnsia nti mpatsɔ ɛsa ɛdan efie ɛnan no. Papa no deɛ ɔma ne ma no bi anaa a ɔkyɛ mmienu ama ɔba no ayi mmienu no. Ɛhɔ deɛ mente aseɛ sɛ fa mo ntie mu kakra ma me paa. Na papa no nso nyɛ bi ma ne mma no a wawo wɔn no ana. Ne mma no nso ahyehyɛ bi. Ne mma no ahyehyɛ wɔn deɛ wɔ hɔ. Na dampɔn naa no deɛ sɛ ɔne ne yere na ɛyɛɛyɛ. Nti ɛyɛ sɛ ɔma ne bi because papa no ama ne mma kwan. Meboa ante pɔmaa ɛma wɔn ahyehyɛ bi. Nti ɛdeɛ no ano no because ɛɛ papa ɛnya deɛ maame ɔno ne mma betumi abɛyɛ hyɛ daa wɔ hɔ. Daabi. Ɛno deɛ ɔgya tɔbra wonim deɛ ɛbɛsi kyena. Ɛgya tɔbra ɛgya tɔbra no deɛ wonim deɛ ɛbɛsi kyena. Hello. Ɛno deɛ wonim deɛ ɛbɛsi kyena. Hello. Hello. Mpakyɛ yɛn tie o. Hello. Ɛgya mpakyɛ yɛn tie o. Maame afternoon. Afternoon. Mpakyɛ efe mi mam kasa si ɔboa. Ɛgya yi man kɔ. Mpakyɛ o mpɛsɛ wubusa maame no maame sɛ asɔre wɔ ana. Ɛna maame paa wosɔre wokasa koraa eduabɔ wokasa eduabɔ. Maame no nso ba nyɛ papa no wɔn sɛ wɔnyini deɛ na emu awareɛ no ma mo a mo nkeka koraa mo ma emu nyɛ saa maame no kɔkɔɔ ba kuku papa no. Ei na maame a ɔkasa wantu anaa ɔbɔ dua deɛ maame me deɛ me ne mo a me ne papa no anka metu mo ho fo aware no nkuo nyae meda ase. Na wadeɛ no deɛ sɛ ɔma gud nada wɔn ɔne ɔbaa na ɛteɛ agya tɔbra nso gyaa wei wawadeɛ awadeɛ hello agya tɔbra mfa afo kya na ɛyi pie ne ɛho nwiɛ hello Hello. Hello. Yeah, we are Johnson. Mo yɛ adeɛ papa mo mo ayɛ mo bɛyɛ ndɛ na mi tie mo na deɛ mɛpɛ sɛ nka mo sɛ sɛ maame no mo kyɛ dan no na sɛ ɔsɛ kɔtena fie hɔ a mi deɛ mi nim mo ka sɛ ebi nim deɛ bɛba ebi deɛ nim deɛ bɛba Yere bekum. Na wo sɛ obi aka sɛ mekum ne yere, wagyaa ne mekum mekum, ɔde tuo pɛyi wo kunu. Baa wagyaa ne kunu, wɔn na wankɔfa bɛrima, na ɔno abɛda adeɛ akye, wɔn nyinaa didi hɔ. Ante pɔn ma deɛ waduru, wobɛwale bi. Wode awadeɛ yɛ den. Ɔsɛ sɛ ne daa no didi a, moma baa no, ɛmfa bɛrima biara. Gyaa me akora me gyidi nya deɛ abɛyɛ saa. Oh, baabi a waduru deɛ awadeɛ yɛ dɛ. Anaa wanya korokorowa bi. Na ɔyɛ deɛ baa no yɛ no a, ɛnyɛ fɛ. Na mmom dɔ bi yɛ ntɔkwa. Dɔ bi nso so yɛ anigyeɛ. Titi a wei dɔ no ntɔkwa na wɔn yɛ saa pie srɛ no. Deɛ ne ba no nso yɛ no, ne ba no nyɛ ɛnyɛ ɛnfa kwan papa so. Wo papa a wakɔ deɛ no ma wadi pɛ. Na sɛ wokɔba ne sɛ wogyina dɔkta mu kasa tia papa no saa ɛnyɛ. Nti deɛ na adɛ ne sɛ ne ba no no di ne papa ma ɔntumi nwo no. Ɔntumi nwo no sɛ ɔbɛtumi awo no. Hello? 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 Salad. Hello? Hello. Hello. Maame yɛn ti o. Hello. Hello, yɛte wo nka kasa o. Ah, me pastor, good afternoon. Afternoon. Me pastor program na na me pese me contribute kakra. Wowɔ so. Okay. Maame no n'ani yɛ den dodo. It's too much. Me hu ne sɛ Wɔn pɛ sɛ wɔn abuse papa no. Even though papa no nneɛma bi wɔ hɔ ɔyɛɛ ɛnyɛ right but wontumi mfiri aware wo fie nkɔtena wo kunu dada fie na wɔn expect sɛ aware no bɛkɔ so. Nti wagya nti wɔka dɛ sɛ mehunu sɛ agyapadeɛ kyɛ biara nim sɛdeɛ yɛ ɔne ɔne n'abrɛ no nti no wanya bi ɛnyɛ hwee. Ah, eh, ɔno deɛ ɔne ne si yɛ ɛnyɛ mpena o ɛyɛ awadeɛ a maame ɔte akora ne ka wahyɛ no. Ɔne ne na ɛyɛ agyapadeɛ no. Eti maame no deɛ sɛ fɛs deɛ ɔbɛyɛ ka kyɛn sɛ ɔno ana agu na wadeɛ. Wosɔre kɔtena wo ba hɔ sɛ wohwɛ ama wo nananom deɛ a ne yɛ sɛ wo deɛ no bɛgu. Because papa no nso wanyini, ɛsɛ obi no aduane ma no di. Ɔntumi ntwa kwan da biara. Wo nso baa w'anum asɛm. Wo se wɔn akɔ nhoma deɛ, muntumi nso aduane nkɔma no. Ɛna ɔse yoo mate, mɛtena me fie. Ɛdan no deɛ ɔbɛma wo bi. Ti awadeɛ ni hɔ. Mo ano magu no. Hello. Hello. Pakyɛ wo din yɛntie o. Good afternoon. Afternoon. Mepakyɛ o, yɛde program a moyɛ na mpɛ sɛ mbɛka bi. Boy no a maame no ba no. Mesrɛ sɛ monya no kasakyerɛ because nyɛ saa na ne panyin kasa. Wei ɔse papa no ɔse papa no pia abɔnten korɔ ɔbɛbo no o. Ɔte valanda mu ɔse ɔse ɔbɛbo papa no ɔse ɛnna ɔbɛbo papa no ama polisifoɔ de no akɔtum wae nti ɔte hɔ ɔtwɛn papa no. Ohia kasakyerɛ paa because wo papa wo papa wo papa wobɛtumi agyina anim akasa saa. Ɛnyɛ fine. So nti ɛso ɛna besides deɛ ɛka nyinaa ɛbɛtumi aba sɛ after sɛ mbɛwie asɛm no Ɔmaame ne papa no bɛtumi asa aba Ah, wei ɔgyina ne mu ɔtwɛn papa no sɛ papa no ba ɔbɛbo no na wama ne maame wɔso wama ne maame yam fun yi bi ɛna ne maame de ama papa no nti ɔgyina adeɛ nti ɔne ɔbɛbo no anti gyae gyae anti gyae gyae na deɛ woyɛ nante wobɛyɛ ne nsa ka papa no na asɛm bi ba a maame wobɛkura hwerɛhwerɛ yo Hey! Hello. Hello. Adé maame na ɔso wa. Hello. Ɔno so maame na ɔyɛ nipa bɔne papa. Wobɛwia wo ku nkwate na asa abɛbɔ no. Hello. Hello. Yeah, Auntie Poma, why you trying, Papa? Hello. Pacho yɛntie o. Hello. Hello. Yɛntie o. Auntie Poma, wopɛ dua bobɔ dodo. Ne ma ne ne nananom ayɛ wo dɛn? Hello. Wopie wa no pɛ na woburu nnua. Woyɛ baata gyae gyae gyae. Wopɛ nnua borɔ wopɛ nnua borɔ. Hello. Broken heart na akyew no gyae. Hello. Wopie wa no pɛ na wopɛ dua. Ne ma ne ne nananom bɛbrɛ ɔma bɛka wo. Ɔma bɛbɛka wo. Hello. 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 Pacho yɛntie o. Hello. Good afternoon. Afternoon. Hey, Auntie Pama. Hello, Pacho, good afternoon. Afternoon. Hello, good afternoon. Afternoon. Pacho, eh, mpɛsɛ mi kyerɛ m'adwene kaka. Yɛnkɔ. Hello. Pacho kasa wai. Ah, me Pacho, we ɛyɛ maame ne ne ba no, Auntie Pama ne ba. Hi. Auntie Pama ne ba no, onya abotrɛ. Hello. Otie ne ho abrampa yi ne firi so. Hello. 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 Ẹja mpakyɛw maa hɛ. Mpakyɛw mi gyesɛ na mpɛsɛ mi ka biribi kakra nti nka owie na mo di ne bɛto so ɔdi ne bɛto so. Awɔ so o. Yoo mipakyɛw good morning. Saa bere yi adeɛ akye o adeɛ bɛsa. Yoo sorry kasa mipakyɛw deɛ mpɛsɛ mi ka kyerɛ mi papa ne sɛ meda no ase because ɔyɛ bɛrima but mehu ne sɛ ɔwɔ aboterɛ bi ɔpɛ ɔpɛ sɛ afie dwo. Nti mɛsrɛ me maame sɛ n'adaworo ma ɔmmra fam na baabiara nnwoeɛ. Ne keekyire kakra a mewɔ ka kyerɛ no ara no. Yɛsrɛ mo monka bi na ne ba no gyina valanda mu hɔ sɛ papa no pie ɔbɛbo no. Yo, ɛno deɛ ehia. Ka wobɛbo no. Good afternoon. Ɛyɛ gya tɔ bra. Hello. Hey. Hello. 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 Pacho yɛntie o. Good afternoon. Afternoon. Pacho nkasa firi kwawu. Yɛntie o. Hello. Ye kasa ye madam kasa why? Good afternoon. Afternoon. Ante pɔma mu nya abotere na. Hello. Hello. Hello mpacho yɛntie o. Ɛgya tɔbra nso ɔnye wɔn bɔ mbɔ tutu sɛ nkurɔfoɔ nyɛ yɛbɛkyɛ yɛ adeɛ pa na yɛ yɛfidie yɛfidie no nyɛ tie. Hello. Hello, mpakyɛ yɛntie o. Mpakyɛ o, mepɛ sɛ mekyerɛ m'adwene kakra. Yɛntie o, agya agya tɔbra yɛ din na tie. Yɛnkɔ. Mpakyɛ o, me ba no bɛrima no na mepɛ sɛ meka asɛm kakra kyerɛ no. Ah, otie. Wo maame na akɔ aware. Hmm. Wo maame ɔpɛ nti na ɔkɔkɔ faeɛ. Na wo maame ne wo ne kunu anya asɛm na wayere wo ho na gigigigigi bɛrima katakyie wokasa saa me me papa ne papa no na wɔbo papa no a me mɛba abɛhyia no aba abɛpɛ no abu no bi because ɛyɛ nsɛmfo na bla ne toɔ no a wɔredie no ɛyɛ a na sometimes mmaa no yɛde mma no bi kɔ aware a moma ɛyɛ papafoɔ no nu wɔn ho me meyɛ step daughter Nso me papa, me ware me papa no, ɔno na ɛhwɛɛ me nti ɔno na ɛyɛɛ ne ho adeɛ maa no. Ɔne me maame nnya asɛm a menkɔgyina n'akyi nkasa bebrebee saa. Boy no ɔnto ne bo. Na ɔte ɔyɛ barima a biribi di na ɛnyɛ ne dɛ. Wo wo yere kɔtena ne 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 kunu dada fie noa aduane ma wo kɔdi no a ɛbɛyɛ wo dɛ? A wɔdi nsɛmfuu saa no, ebia na papa no ma no mmɔ mmerɛ. Na me me papa na aso bɔbo no anka abɛpue na megyina abɔnten ho retwɛn wo. Maame da ase. Nso meda ase. Hello. Hello. Ah. Hello. Hello, yɛntie o. Pastor, good afternoon. Afternoon. Mada bra ma ɔyale bo ɔyale ne kaka ma no. Hwan? Maame ne ba no. Ah. Wo maame ayɛ ne yɛn te sɛ na ɔmo ɔka a. Me me akora ketewa kora me saa adwuma no menni sɛ me ne bɛrima agya no masɛ sɔrɔ kɔtena fie sɛ bɛrima me ne ne te nsɔre me na mɛdidi hɔ. Ɔte bi wɔ he? Ah, a ɔbɛbo papa no, ɔbo no a, ɔmfa ne nsa nka no na yɛnhwɛ adeɛ. Agya tɔ bra bɛtena ase. Agya, agya bɛtena ase na asɛm atwa toɔ na yɛnkɔ. Agya tɔ bra. Eno. Me papa mesrɛ wo, ɔn sɛ asɛm yi a wobɛboro so yi, woayɛ nyame so adwuma. Sɛbe Ante Florence, yɛsɛ obi nware ne tamfo. Woware na ware kronkronkronkron. Na ɔn sɛ maa yɛnyini kɔ yɛn bi na nneɛma binom ayɛ basaa. Ɔno fii sɛ wɔkɔboa ne ba akɔgyegye ne nananom na wakɔyɛ nneɛma no aboro so. Wo kasa mu nyinaa deɛ nka meyɛ maame bɛte aseɛ mpo aba a, ka baabi a moaduru yi, wopɛ wo yere na moatena. Nso me maame yi, aso ayɛ twan. Deɛ wobɛka biara wɔnte aseɛ. Woanya nteaseɛ nso sɛ ɔdan no ɔmfa na wo nso fa wo deɛ. Mesrɛ wo, yɛntwa so. Woduru anim hɔ no abaamuwa no ka biribi a mesrɛ wo memmia no. Fon korɔ no ɔsɛ ɛwɔ wo hɔ no, agya, fa wɔn adeɛ ma wɔn, wate? Ɛnna fon deɛ mesrɛ ne deɛ mm. mekɔ ayie wɔ abusua abusua soma me mhm. ɛna mekɔ ayie meba na a roberts bɛ take yɛ kɔ amu. Ɛno yɛ yam no bi. Ɛnyɛ yam koraa ɛnyɛ yam koraa wei pɛkyɛpɛkyɛ wei koraa bi fon ɛni nyinaa dwiri meba me yere me ɛno na ɔso wɔgye mu ɛno ɔso wɔgye mu hɔ no me nyini ni fon na akwaraa no deɛ monka nkyerɛ no wɔhwɛ me agya ne wɔ mu no sɛ wo ba koraa ma wo fon na wode ma na ɛnti mo gye mo de yɛ dɛn ah. mama wo kiosk no ma me de di mu no ma me de di mu kiosk no ma me de di mu meka nkyɛ ma me wɔpa akwaraa no sɛ ɛyɛ training college me sɛ abanoma mɛboa no ama no akɔ training college Eti maame yi ɔnhwɛ ɔba bi da. Papa yi. Papa wei. Nyame ma yɛ wɔn nka papa yɛ mmoa. Mama sɔɔte ano watɔn. Sɔ mi na ma tɔn. Mese mo pa mo miɛ nkɔ nsuo fia ɔno ne busua hwɛ mu sɛ sɔ mi na ma tɔn ne yɛ a. Wogye pipe maa no. Megye pipe maa no sɛ wo agya wokɔ no sɔ na agu a tena faako na tɔn pipe. Yɛbɛfiri new site bɛba no ebi a ne yɛatom. Wotena no wotena no a yɛbɛ yɛbɛ yɛbie. Yɛmi yɛ a nsuo no sɛ mita da ɛda ho ayi. bɛtɛ no atɔn paaporo ten million wanfa nyɛ akonta koraa nkyerɛ me na akɔnma ma sɛ sɛ bankyefo a madɔ da yɛ mo minim Ghana asɛm bankyefo a madɔ da hɔ sɛ ɛgya tɔbra yi sɛ woda so kaka sisi a me me bere a wɔda fam nti pɛ sɛ yɛsie me nua no wiansa na maka kaa sɛ biribi wɔ ho a drɔbafoɔ dɔɔso tɔ kaa ne sɛ wɔyɛ adwuma no sɛ wonni kaa no si kaa na hwɛ adeɛ Menka kaa ma no mpem. Maka kaa kakra ma 50 years. Sɛ mmiɛnsa mmienu kumase na mede ka kaa. Sɛ mmiɛnsa mmienu meka kumase yɛka ne yɛsi Garden City na meka kaa. Mebɛfa waa na mese ntoatɔn wontumi nsoa. Mede kaa de wonam wiram mede kaa mede woba na megyina wiram masere mpa na mekukuru magye a meba no masa asoa bɛgu dwom wotɔn bankye no wontumi nyi sika na mea mekɔ dwomfoɔ maa no hɔ mese magye sika yɛsɛ ɛyɛ maa asɛm mesɛ ɛma sɛ wonim kwan kra ɛfa soso abankye no bɛto ha na magye sika no na mede ama sɛsi a mene ne tuo sɛsi ɛ bankye anto bag anto bag a nkurɔfoɔ ato a wɔanye sika 6 million aka aka ɛma hɔ ɛwɔ ɛma hɔ mo mam kwa sɛsi a moka metumi kɔgye gye ti a mɛgye saa 6 million na mede ama no meyɛ pɔnkɔ. Bɛma bɛ na so bɛwɔ de bi ma ɔbɛyɛ saa nkwasasɛm wei ama wɔ. Wapem. Me deɛ mempem yi. Na ne ba no deɛ no yɛ. Ne ba no wɔtɛm ti bi si sɛ mofo ani nhwɛ ahwehwɛ mu hɔ. Sɛ bɛbɔ baako pɛ wɔbɛhwe wɔ. Wobɛma no one bro. One bro pɛpɛɛpɛ. Na wɔwɔ nya hɔ no yɛ sɛ wɔbɛtumi na atwetwe twetwe. Mepatɔ wɔkasa wɔkasa wɔkasa. Mepɛ kɔsi ma ɔma no. 17 million. 17 million no. Wo maame kɔgyee snap ma wo, megye wo 15 million. Wotwea abosome ne naawɔtwe mmienu. Ne nyinaa wo na wotuae? Woantua, me ma ne na ɛkyɛ tuae. Ɛna me sista ɔtɔn akokɔ. Ɛtɔ so mekɔgyee 20 million. Wotwea abosome mmienu ne naawɔtwe. Na gya tɔ bra de ntina wɔn gye loan. Ada na wɔn gye loan ma wɔn tua. Wɔn sɛ no deɛ waka na ne wato. Wɔn sɛ no deɛ waka na. Madam ka mi ami akyɛ mi ka mi ba yara na mi sɛ. 20 million ti mi tɔ ka mi ma. Ɛgya wanyi loan ma wo da. Asoma mi ka adanse fɔ hɔ no. Me deɛ na ɛnokware dam sɛ nneɛma aduro no mentwa nkontompo lɔɔ ɔgye maa me no mesɔ kaa no mu ara na kaa no sɛeɛ ɛne kyerɛ sɛ mekɔpɛ kakra na mede bɛyɛɛ kaa no ɛmu a ɛwɔ mu a ɔsɛ wode tuatua no kakra kakra ɛwɔ mu a ɛnuru 5 million koraa mɛgye no bohyɛ highways hɔ wogyegye sika no nketenketenketenketenketenkete na ka wonim sɛ mede wo kaa na ka mabɔ wo bosea 17 million na kɔm de bɛma wo na kɔm de bɛma me na ka wonim sɛ nka wo kɔm nte Wɔsi saa deɛ yɛ ba. Wonyɛ correct na wotu wɔ saa. Dɛm wa nkurɔfoɔ mɛma yɛn yɛ hwɛ mo na yɛ mo yɛn hwɛ mo wate. Sɛsi a ɔka sɛ ɔyare yɛ kora me mma ne sika na me fa yɛ a mede ne ɛhwɛ ne yadeɛ. Hospital. Mɛka wo na sɛ me mma sika wɔma o. Na busuafoɔ bɛ kyɛ sɛ wowale a wɔba bɔ yɛlɛ nhwɛ wo. Me mma sika na mekɔgye nti me bɔ n'ani abere no. Na wo nana yare yɛ ka mabɔ no mabɔ no ho no akora na ɔte hɔ no yɛ a me sɛ ɔma me sa ne sika no. 14.5 wɔntua sika no amfa ma me o sɛ sɛ sika no saa sɛ ɔtɔ ɛna ɔhama aduro menyɛ ni nanso metena radio ho a metumi tete tete nnuro akora no yadeɛ a mekɔpɛ nnuro na mede abɛba no wɔfɛ wote hɔ mede no kɔ drug store na mede tɔ nnuro ma no na sɛ wo sika 2 million abɛdi mu ɔde sɛ meso sika bɛyɛ sɛ 5 million abɛdi hɔ nom a wode ɔka sɛ me nana yareɛ bɛma no na hwɛ no ma 200,000 na ne saa 14.5 na ɛyɛ pɛ wowɔ 14 wode te sika no te 200 ma me wobɛgye sika no Obi aba so. Hello. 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 Wowɔ akonta. Ɛnyɛ wo sika. Na me baa sɛ nea wo Wagye pc mu yɛ mi 200 no koraa wo so nti wontua. sika no ɛna hɔ yɛyi mu tumi na yɛde fafa afuo mu nneɛma nneɛma nketenkete nketenkete. Ɛfoɔ Kyɛ sɛ ne bɛ wɔde ma wa wɔbɛyɛ ɔte yɛ na ɔda kyɛ mi na ama no na ɔna ɔde ama ne yere. Hwan ayɛ? Na ɔde nso wɔmfa ni dwa awurade nya. Obi afa wo ɔno nfa ni dwa no na ɔde ama ne ba yi na ne ba de ama ne yere. Sika nso yɛmfa Obi fo ɔde fa sɛ sɛ kasa no so o. Sɛ sɛ ka bɛ 250 million da me ba no so wɔte wɔn a wɔayɛ saa so afɔn no. Ɛnyɛ fɔn kwa. 250 million obi na ɔma a wɔtɔn akoro mfo. Hello. Hello, patro ntie o. Wɔn na asɛ de sika sɛ ɛyɛ wo dea. Hello. Hello. Me patro kasa yɛ tie o. Pastor, good afternoon. Afternoon. Patro yɛ ntie o. Hello. Ɛgya tɔ bro obi ba line so na mo yɛ saa deɛ ɛmmoa. Yɛmfa frɛfoɔ mmienu na yɛnsɔ no. Hello, good afternoon. Afternoon yɛn tie o. Ampakyɛ baabi a hwɛ mo program ne paa ɛyɛ me dɛ maame no mepakyɛ Hello. Hello. Wofra na wotie wo ho. Wotie wo ho. Hello. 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 Yeah, hello, good afternoon. Afternoon. Pacho mi kasa fi Achima Asoma. Yɛntie o. Ah, yɛ maame no onya abotrɛ kakra, onya abotrɛ. Sɛdeɛ ɔde yɛ papa atena ase na ɔsopa no, ano ɔden. Ano ɔden. Onya abotrɛ. Eh, abla. Hello. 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 Pacho yɛntie o. Ɛyɛ no aba wei yɛ different. Hello. Hello yɛntie o. Oh. Hello, good afternoon. Afternoon. Hello, good afternoon. Madam, gyae sɛ wotie wo ho no na kasa why? Oh, yɛnso yɛ nipa o yɛtie yɛ. Hello. Hello, mpacho yɛntie o. Good evening. Good evening. Pastor. Hello. Hello. Hello, Aja ntie o. Yeah, good evening. Good evening. Yeah, wei dɛ ɛɛ wei bi na mpɛ sɛ yɛtie o. Mekasa firi ɔbo ase. Yo. Ah, deɛ wɔn ni sɛ maame no a ɔte hɔ no mepɛ sɛ hwɛ n'asɛm no mu yie ɛfiri sɛ ɛse de sɔ nyɛ den. Ɛyɛ dɛn na wo ne wo kunu te na wokɔtena wo ba nkyɛn sɛ wo kunu wo kunu afei gyae ɛhɔ afei na ɛyɛ den sɛ wobɛfi hɔ akɔ wo kunu nkyɛn na wagyina so aware no agu. Nti megye di sɛ maame no ne kunu no a ɔne no agyae a na ɔkɔtena ne ba no nkyɛn, ɔne no da so twe mpena. Oh, daabi. Wohwehwɛ mu yie. Berɛ a ɛndeɛ no deɛ maame aberewa wei ɔno ɛdɛn. Ante ɛno deɛ Hello. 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 Good afternoon. Afternoon. Yɛntie o, agya tɔ bra mo yɛ kum. Ìbàjẹ́ mi maame ni onye abotire. Ayo. Ɔyɛ maame panyin bi ɛhwɛ ne sua no. Sɛ ɔyɛ saa na ɔkyerɛ mmabaawa na wɔn ba awareɛ no sɛ wɔn nso yɛ saa deɛ yi. Nti ɛnyɛ Bible sɛ brɛ wɔn ase ɛma wo kunu na wo kunu no. Baabi a ɔde titi adu no, ɛsɛ sɛ ɔyɛ saa deɛ, na ɔyɛ a, yɛn a yɛhwɛ no sua no no, ɛmmoa yɛn. Ne papa nso, ɔnya aboterɛ. Na barima no a, barima na ɔgyina akyi na wɔreto ayampea no, ɔnhunu sɛ aba a yɛde bɔɔ takyi no, yɛde bɛwɔ Ɛnneɛ, ɔgyina abɔnten sɛ papa no pie a, ɔbɛbo no o. Biribi, biribi a ɛha no, meda mo ase. Yo. Yɛmfa last caller. Hello. Hello. Pacho yɛntie o. Pacho, good evening. Good evening. Hello. Yɛn kasa yɛtie. Pacho, mekasa fi Ɔboase. Yo, Ɔboasefoɔ ɛda wase. Ɛɛ, ɛm sɛ maame ne ba no a wɔretwɛn papa no wɔ fie no nya abotire paa because mengye nti sɛ sɛ ɔno ankasa ne papa a Nka nsɛm no a wɔreka no, nka ɔnka nkyerɛ saa papa no, nti ɔnya aboterɛ. Ɛsiane sɛ wɔyɛ dɛn a, ne maame na akɔware. Nti ɔnya aboterɛ, monkyere ne nsa wɔ ne papa so, because ɔkyere ne nsa wɔ papa no so a, ɔhunu sɛ ne nkwa nna na wayɛ dɛ watoto. The Bible kɔ ase di w'agya ne wo na na wo nna aware wɔ asase nti ɔnya aboterɛ. Sɛdeɛ yɛne papa nka ɔntumi nkyere ne nsa, na ɔhu papa wei so sɛ Yɛ ne papa nti onya abotire na ɔsɔ biribi ase. Yɛda mo ase. Yɛnso yɛda ase. Mm. Kɔtɔ forms wonim adeɛ a na twerɛ na maame no ɛbɛduru ebi wobɛma no abrɛ wosi bosomi sika Sompa 93.1. Ae wɔsi bosomi sika nti onua baa na kyerɛ adeɛ o mesi me ma no 17 million Bosome so yɛ de ɛdeɛ ndeɛ no baeɛ no awara no wɔma akwadaa yi 70 million yiri so na bɔ mama ni o 70 million yɛ ma 70 million fa yɛ fa yɛ adwuma wontumi fa nyɛ adwuma wɔde to tata nko ara ɛwɔ hene ɛwɔ hene ɛnyɛ suo fia ɛwɔ hene wɔn na bɛka kyerɛ sɛ ɔde 70 million na sika na alawa sika na ɛyɛ sɛ mama alawa sika yɛ sɛ alawa sika pa yɛ sɛ ɔmo ne 70 million kyɛ sɛ asɛm a ɔbɛka bi a ɔpɛ sɛ ɔka ama na sɛm me ba gye boro 100 million me ba Enti wo ba no gye boro ha. Me ba no kora akyiri kora wɔyɛ no ma yɛ werɛ sɛ papa. Sompa 93.1. Yɛde bɛsi agya tɔbra ne awo pɔma yɛde asi. Nyame yɛ adom ɛba akɔbɔ krataa na asomdwie aba na obiara. Mese dan no nyinaa ka me ma ne tim sisi ɛfa no a sɛ no kɔ